eye awurade ne kaaye ene ba mu eye awurade ne bie kwan ena wutimi fa mu enti se abrabo asi uye a e ma remfi awurade kaye awurade nnwuma ewo wabrabo mu ba bia wabeduri kaye awurade nnwuma ewo mu e ma remfi onyame a oyi wo firi ahokyere mu eda bi baaye nipa fam ni obetimi aye nyina wo yeye wa ferefo nyina wo kɔ wo mo se o pe bibia to aduane adi wo mo nyina edi wuhwammo nanso ebra ni da so saaye na wankasa kora waba mu buye na kan se ne adri de maye de ametimi bia mapem awurade connect a helper edemau awurade yi oboafo edemau sabre no mu kai eno hweda bi a wo yare ye obi yare kro no abi sa nipa no onte ase wawu anopa mi pese wu na wote ase ese ba bi a wabeduru abrabo ne asetena mu bia eye awurade adom o eye awurade adom arakwa enti eye akai awurade nyuma eye akai ne awurade aye abrabo no mu asetena no mu enkwada no nhwemu afi mu no nyina wonkwa yaresabia kai ne awurade aye emu na de ketwa niema wafam na ne woda so te ase utimi di bi kan asem emu na de ketwa eya adekese a awurade aye amawo efisese nya awurade adom a na nkasa niema yi ebeye den se wonsa ebetume aka emu sa niema no adeketwa sa wotena ase na asese abrabo no fiti ase a efie bia ofiri mu abusua bia ofiri mu ahodin ni abusua no mu sika ni abusua no mu enti ordinary anka wontumi nsore nnuru ba bia waduri nanso awurade adom elocate you the grace of God elocate you ama up to this time watimi asore abusua no nyina mu eye awurade na aye wo saa kaya awurade kaya abrabo no fiti ase kaya hyase no tebia na wom na ni da so ni ho na nka enye eba na didie mu kura na eden ba bia wodu ti beto adampo anuanom eden nanso onyame adumti onyame hu mobro nti unamu kakran enne utimi didi ma obi bidi awurade aye bi enne unsi ufie kura utumi haidan ewo wa wudin mu utumi to punum edo safo agu botom epia bonten ekọ weti adanse se awurade aye bi enti kaya awurade nnwuma ewo wabrabom kaya awurade nnwuma ewo wasetena mu kaya awurade nnwuma ewo awade enu mu emfie na wadi no obi edi saa bi enso ontumi nware ye enso ye ba te se wa emfie dodo a watim de atena awade na se no obi ware se de ware ye no a wantumi antena saa emfie dodo no na wade afiri ne nsa kaya awurade nnwuma awurade aye bi o ni awurade aye doso enti anopai masama mede ma unyina ne se abrabo si uyi a kai awurade nnwuma sa abrabo ankoyi a kai awurade nnwuma ne ebetu bi a kai awurade nnwuma ewo mu e ma remfie awurade da e wa na mom bi a wutuo mu na da awurade ase na kamfo awurade na ma awurade eso na ma awurade hu se eniema waye ama wo no ubusa ne ma no adekese unsi dan untoka uni company kakraka bia wo ye man mu nanso onyame adom nti onwunu dwoa unya baabi du tito onwunu dwoa usoja onwunu dwoa udidi ade nyina mu anopai kai awurade enwuma nyame nhyirawo se obema manum asem aba wo mfaso na ubetumi
atena se asese abrabo na firi mfiti ase e de abepem ne na wama won saso na wakan se alhamdulillah Erade be boaw Erade be hyiraw e be ye Erade ani so so be kai ne nyuma ewo wabrabo emu midin e de Owoahene Acheampong anope akasimadu na abo eye nunsia kakra ye ko yanim na enche dwumadi aka animu nyina ye de bebro ewo ha enom ma yenhwe sadia na meka no enora omampani John Dramani Mahama waye appointment na so far Bono region enya appointment no baako Bono East enya baako ministers no Bono region enya baako Bono East enya baako yabeba na yakom ene anopei ede amao ewo ha enom na yahwe Owura Haruna Idrusu oro na yabo ni din se obeba na waba beye enwomasua soafo ni kromfo adwa Oma adwa papa oma pailai ni nyina ne se saa minister ne yade ma no sa onko ho na nimonyam nim emfa so bi amre ne constituents oma ye mfanto ho se nka omo de ne ko ba bi to say defense ana omo de ne ko finance ana omo de ne ko roads and highways anka omo ni beje ho echen education na omo de ne ko hye no wo ma sem ba ko ne se Owura Dominic Nitiwo MPP abreso ye the defense minister no watwe ni kromfo boys no bebre ewura army anase military emu ama ne wo mo ya sojafo na wo mani da so ne se Owura Haruna Idrusu nso yade ne beko ba bi te sa na obetimi atwe eye emabunu no ede wo mo ewura security services and titro military no obetwe wo mo ewura mu nanso yase wonko education kurumu of a pilot den say I say Haruna Idrusu ye de ne modern mo obo ne party mu nyina say ye ya de nanim atwitwi form wo ho enom okay Bono region Banda constituency ye ti every time ho Owura Ahmed Ibrahim ono ena say yaboni din say o meye minister ma local government chieftaincy and religious affairs Ahmed Ibrahim ono ena yaboni din say o meye sa adwuma eno afei Techimai Bono Techimai North enya baako Bono East Techimai North MP lawyer Elizabeth Ofosu Ajare ono oko Ministry of Trade Agribusiness and Industry Ministry of Trade Agribusiness and Industry Owura Alanchiramanten ministry no ono na say yede ama no ba say yede bia beka ho yede agribusiness and industry aba abeka ho ono na ekoho enom Omampani Mahama amamu etwa mu ono na oye minister gender social protection I think tourism and yes na oye minister culture and creative arts ena na Jifa Gomashi na bedi akire ene ya uplift Jifa Gomashi ama waba animu waba be a sector ministry na oye deputy Edema Elizabeth Ofosu Ajare no ene ya left no ena oba abeye ono na oba be minister no ankasa substantive minister ewo ho enom enti Jifa Gomashi ono ena say oba beye minister of tourism culture and creative arts Owura Eric Opoku obvious no be anim say sa ministry ne de eyeden a ono ne ho na beko Owura Eric Opoku sesi e ka say ono ena oye yaboni din say so afọ obehwe nuane ene kuaye ensem eso ewo ho enom ye hwe ni nyina na ye de emunsem ene nea aka aba ma ye na ye ho na ye nya ahoboa
enhwe emprapra kwan mu na yemfa nonsia kasebo emfa emra emeso so ene anope ade akye bia ade bia akye a ayemu nsem na yede emma wo ye basisia fa kontonkroma su kontonfidie na wo de kwae bretuom ahoma temfo mpobo unyansa pono a eyi ehu ni ahan ma yuo ni atwe yi akyea wo kwae ase enu nti awofo ni ahwefo se musan Kwabi Senior High School ho a ene na ti se de wo de kantia konsuo na de so ne yesisa Kwabi's Educational Complex ya a free crèche nursery KG primary any junior high school no na say de wo de senior high school na ka ho no ene nyina ne se Kwabi's Educational Complex for no ya de enu nti Ghana Education Service edi ku wo ho pa na won hyehye pa wo de bia Senior High School yi enu nti na wo hya mansa nyina bo se wo batro wo Kwabi Senior High School a tertiary straight awofo ne ahwefo yi mo bisa na Nyankopon adomonya enu nti ka ho na admission course adesuafo free SHS 1 2 and 3 one courses no ye general arts general science home economics any business transfer any obi a watena fie chenso woje one mo hostel facility ma won free chichiri any benchre na eba no won Senior High School abrosan no dia wo ko bedo adesua keke Kwabi Senior High School akyerɛkyerɛfo na benki tasuahunu so wade kyerem na wonim na poso a wɔbɛkyerɛw ama wotwa wase no simple Kwabi Senior High School won Nkoranza New Magazine Techiman Road ofri Kwabi's Educational Complex pe na wokɔ Kwabi Senior High School ana afrɛ wo no 024-887-6028 and 0553-959997 Kwabi Senior High School Center of Knowledge. Ene Kwabi's Educational Complex Nkoranza techma kwaso magazine ho a okwa na wahwe ubenkum se wo banso a eyonifa hyenanso adesuapa ekoso na anope Yewra Emmanuel Adujamfia ne yefre no Kwabena Wusu ba mo wo de nsa ka no nyame de kyɛn a wɔkyena memene na abusua kete nachi ewo ayiyo mu wɔ Nkoranza Old Council no na anopa no wɔdampam na etomo anso akwaku sise nsia ebebo nwumre eda kwasiada abusua no betena se ewo pani kojo ni fie ho a mekire anti ahyamo efie ho nana doma kunkete otoso miensa wone kokofu hene nana mo jareba fo otoso mienu ejase hene won Nkoranza nana nyakon ababio we kokofu abusua no pani nana atakodom anko na wesodo hene nana Kwabena hene sesase hene sesase abusua pani nkwa me Daniel London en wote oba pani adwo akra we sesase hema lawyer Kofi Idrisa abusua pani ewa brade shibusua num oba pani akua de won Nkoranza oba pani ya ba obi Nkoranza no wote oba pani abra Kwabena won Kwaben nana ma pani eye Ibrahim ma oba pani afiatewia woni enuanom ma ne mmema etese kwese nsu eni ne se sojaman woni ne nuanom abena kunadu okumase ama kunadu won Nkoranza Kofi ankomako won Nkoranza woni nuanom afia de chiwa ne mma woni mote Nkoranza dora okumase abena de chiwa busua woni ne mma ofasefo no ye yamage osunwane Yewra Tewia o Francis Agro Tewia Agro Chemicals woni ne nuanom akusu echane ne nuanom ne mma wo mempase nkwajofosu nana ya Amsterdam abrichimamu ena woni mote ehwana na akua wo kwasi fosu o Belgium ya Paulina one kwasi se ya yeni ni seje ni wono nso won Nkoranza emba eti ni su no Jamfi Isaac osunwane Josephine Ajay e friend mamejo Nkoranza no wote Rahel Ampofo atete ewukumase osu Fabia Pedita Rooftop wone ni nuanom ye won Nkoranza Jamfi Patrick yeni ni se na nakwame won kran osu bo ahima Mavis maame mbe ni de frɛ no Techiman wote echen sika Benis opinihi ekwasi Kenneth de frɛ no kwasi Mahama won Nkoranza maka bafo tete Nkoranza no wote Emmanuel Koti won Nkoranza na owusu Prosper wosɛ ka ne din ho yene ne sɛ enkata obrekum Mary fo anyamecha won kran abayi Jamfi Solomon banki ni de frɛ no pinihi ene wowo emanana ne bi Jeffrey Morrison Joe Alexis Sapon Jacob Acheampong enumonyam adom chedua de Jola
Koku Dohu wone God Voice Sapon Steven Bosheba ene yewra Kofi Antwi ewo sunwane wone di adeni wone abusuane nyina se ba mu wodi nensa aka won mo de hye sabre no wadi mfinhia no aduoso ennum kwabena wusuni din adodo na adenim no yewra Emmanuel Adujamfi nyame de kyen wo kyena no nan wode na eto mpam ewo Nkoranza old council na anopa no nan na chire no nundu akokora no ayi otoaso ekoese no nsia bebo eda kwese eda abusuane tenase ewo pani ko ojo fie ho a mekira anti ahyamo efie ho yewra henkan e friend Dr. Korea nka boy nensa ene hyase na anopai wo eyema nipa bibre bia Queen V wo no mekanfo edemawo ekwa burochire nyina wa package ne kama latest nketwa ne akese fra 0244 361 008 CCA ope nursing training akwa kan ho Kobojebo Ventures ho koyen hwehwemu ho admission fee no school fees hostel fee ene mu graduation fee nyina ko hu reset ebo edaso ne ade esanse na diamond na ne teacher training colleges bi mo universities bi mo aboma na bribia hu se boss utu free ha na ekro Nkoranza edwuma bro san nchempe ho ye di nkrase woni ndis office edi enhwanimu afi sikasem ne ntwetwe yenso woye hu adwuma pa se ye mobile money wuyi wode to wallet so afi na peso obie afi woye agent ma Fidelity Bank, Ecobank, Car Bank, Access Bank, GT Bank ni FBN Bank nom entisha so ye de sike fira bro kira brewa ma yemfamfa ZP eno eyemomo ne bia Kobojebo ho na koyi wonoma wakatua to accounts mo a na wonoma hunu ayi aba wo momo energy money no isu echi nyina Kobojebo de ye adwuma 0209335595 na wonene nkasa se yaka kire se Center of Knowledge no Kwebis Educational Complex de na General Arts, Business, Home Economics, Science ankasa hode de bia meka se oba ekoho suku no wo kyerɛ sohwe no wa ampase a na ono nso ofiri enti fre 0248 876 028 ankura de eni bio nanso eni free no eno kura efosen no enti hye nanso ye hostel facility mama ne mema nyina obeda wontua bibia de wode beja yense ne sika eka moto so na akire woda ne ho ba ya wanhunu no woda so a ehwehwew ne nsanya nkan wo se operating bag im na ano adwuma sika na esuma se wo meyimra wo yi ya ne se wo hyehyehye no se waje bi ho na animu nso abiribiri kakra ene se woda ne ho koba ye na babia oja no Adea wode to so no adekona afiri ho se ye moto anaba sekre enti se wo na won sato so ana wani etwa so ana ebedi wo ho a fre 0545 005 592 na ye nyame so ade na fabra eno achi no de wo achire de enyame mpo na meboso nyame so ebehirawo obetim de akoja commercial bank ho ana se oba Sompa fie ha ana 0545 005 592 na one collections anope wose memfrɛ wo ma no wohia t-shirt abra jeans trouser ene nika ema ne mema afade enkoda ne mpani de mpaboa eye ho a saa na opese woye ye t-shirt eku de ana bibia eno nso fabra na on customize and design kama pa de ebi ma wiase kura da emfantotum ma udin wumfuni yemfanto jesim ne nyina woye enti anu wa hye no so Nkoranza runabout no so no wo 0543889209 one na one collections eni enkomo na medoko alaji samo temple no so eko asuso estate ho adia anasa estate dwom ho a na medoko Tony Deco or trendy papa eba decoration anasa POP installation ina ne outside painting ono a na yedation nsa wo ye POP deco and dry work nom na ne ka ho wo se transform your space 0245 232 160 0245 232 160 ene Tony Deco eni ensa wo so no nsia kaseyebo yefa ewo Sompa TV ede som wo wi a Adea Akye Abia
emu nsɛm na wɔn nsɛm ne nso yɛ fiada na eduru fiada yɛ atwema mentwe nsɛm a egu apono so no onua ma wafidie na ha na nne ne eba yi ɛkyɛn kuri adehye wɔ Nkoranza so seɛ a wɔ senior high school wɔde nsɛm bi ato mampani John Dramani Mahama sɛ adawuruma 31 days ɔmo wɔn ɛwɔ san ɛkwan ɛno so sɛ me ne wo ka sɛ ɔhene popura ɛnkane na wodi akorɔfo kɔkɔben ɛsoɔ no nkorɔfo bi akɔyɛ ne bɔne bɛyi montwɛn kaseɛ mede mu nkyerɛmu ɛba bɛbɛto mo anim na pani kwankyerɛfo a wɔno ɛna Islamic Library Channel ɔno ɛna ɛsɛ Chief Imam Islamic Propagation and Research Center Sheikh Nuhu Abubakar wɔde nsɛm bi ato dwa sɛ dibira yɛ kyekyɛkyekye no sɛ woyɛ kramoni dibira yɛ de ama no sɛ wohwɛ na sɛ ɛne Islamic mmara no ɛnsɛ na mfata na mo abura ɔrɔfo yi saa danto nkyɛn koraa na ɛmo so ahema no udumi enkobi na pani a wɔno ɛna ɛnkane na wɔda National Lottery ano ɔno ɛne Sami Awuku wɔde nsɛm bi ato dwa ɛfa bet tax ɛne lottery tax ho wei ɛne afoforo bi ka ho ɛna me bɛdan no kaseɛ na me de abɛsoma no pa no nsia bere mu 21st clinic a clinic of the moment na 21st clinic se men kan kyerɛ wo sɛ sciatica ni nyina wono ko na tumi eti aseɛ ɛno nti yare bibre bia da yɛmfa kɔ 21st clinic na yɛkɔtu aseɛ ne yɛ ka kyerɛ sɛ risk scan your decoder sɛ deɛ nsɛm a etwaguo ɛwɔ Sompa TV so ɛyɛ news akodo a yɛka any programs akodo so obenya bia tie no o risk scan ya no ahu sɛ aha ɛna me decoder number 1 ɛna Sompa da ɛne ewumi a ya no akwakohu menkwankwa no risk scan ma Sompa ɛma katua papa yɛnye brɛ na yɛntie kaseɛ ne mu nsɛm wɛn aban bɛkɔ aban bɛba saa brɛ ya me ne okasa yi wɔhuru kokuro NDC amanyokuo no saa brɛ wɔ mo ɛna Ghana City a ne kura wɔ mo a John Dramani Mahama wɔ kyinkyim no na sɛ o kyinkyim City ano de a na ne Ghana baabi a mfumsuo wɔ bia no ɛyɛ ɔmapani John Dramani Mahama na sɛdeɛ se wɔkɔ ne wɔkɔkɔhwɛ kɔna kɔ rectify na enwoma entumi enkonkan na akyerɛkyerɛfoɔ enkabɔ mu kuo a wɔpani a wɔda no trɔfoɔ a wɔda no ɛyɛ Primus Baro ne sɛm wɔde ato dwa sɛ adawuruma aduane ho kɔ atwe school feeding no enti okɔ SHS school ahodoɔ wɔ man Ghana mu ha si ɛka sɛ aduane wɔ hɔ pa deɛ aduane no ano ɔdene ebi ni hɔ ɛno nti yɛnhwɛ yi ɛkɔm bɛku nkɔda yi ɛkɔm so deɛ yɛmfa entumi anya hwee yɛfurupan untumi ɛmfa nhyɛ abɛn dabi enye yie ɛkɔm de agyanka yɛso yade ɛno nti sɛ yɛampa aduane amfa ama sukuufoɔ nkɔda yi na wɔn ani a ɛbɛden paa so wɔn bɛtumi asua nwoma na wɔn de to aban anim sɛ ɛyɛ 31 days pɛ wɔnkɔ wɔn mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi de ahyehyɛ wɔn ho na sɛ wokɔ library anaasɛ sɛ wokɔ faako a aduane gu paa de a ɔdɔfoɔ aduane no ebi ni hɔ koraa ɛno nti ɔnhwɛ na wɔn a wɔn 31 days sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebɛnya aduane de ama nkɔdɛ. At the meeting, they got to realize that they were just two food. They got to realize that we have about 18 food items that are supposed to be served in the school. But what they have at the warehouse were just two. I understand. So, but in the interim, here is on the way to school now. But in addition to that, the immediate decision that they took, the chief of staff took, and then eventually met with the president of the republic, was that some emergency money would also be paid. Pania wano ena ya for Emma Conference of Head and Assistant Secretary School Charles ono any Primus Baro. Na watu asoka say sika ya de ebon kwada ihu brano ensokura. As it stands now, is 50 pesos per student. The arrangement until now has always been that because government supplies the raw food, then the government used to retain. Government used to give only 2 cedis, 10 pesos to the schools. All this while, that's what was given to the schools for us to do the perishables. That is buying the ingredients, maintaining the kitchen, buying gas, buying firewood in some cases because all the schools have gas. So only 2 cedis, 10 pesos was given out from the 7 cedis, 50 pesos.
Eno ena pani a wono eye twerofo edema akyerɛkyerɛfoɔ kabomuko Conference of Head of Assistant Secondary Schools no Charles eno ena wodi tudwa Primus Baru na yɛtoa kaseɛ ne so na yɛde amamo a sɛ wɔman Ghana ade akye ne ate asɛm foforo a na ne ya nan nyane ɔman Ghana da bia yɛte asɛm foforo awrawozam a efiri akrɔfo kɔkɔben eno ɛwɔ atwuma wɔ biagya mansirim asante mantem ha ɛba ne sɛ na wakofuro boaboa ten wono na enkane na wɔyɛ ɔhene pɔprɔ ɛdema adehia ɛwɔ akrɔfo kɔkɔben na nipa bɔnfo bi akɔkɔdi ni bɔne adawuku adawo abra na pie kɔtɔ aduane na ne kwan no pɛ ɛna woduru ya nipa bɔnfo bi agye ne kwan ɛde afiri ne nsam na abusua na kofuro boaboa ten afiri mu no kyerɛ sɛ nipa bɔnfo bi a sabiaku sabia nyaado manso ɛkɔhwɔ ɛna ɔmo agye na enkwa ɛde afiri ne nsam na Bushen mainstream aposifoɔ kyerɛ sɛ ɛwogu ahwehwɛmu a ɔhwɛ nipa bɔnfo a wagye na enkwa ɛde afiri ne nsam na wohu saafoɔ di a atɛntene ne ebetumi agye ahim na sabre a mene wo kasa na no pa die yɛde na akɔhyɛ mmɔkyira aposifoɔ gusu a ɔyɛ na wayɛ hwehwɛmu sɛ de ɛbɛyɛ nipa bɔnfo bi a na atoa na de hye ewo ensie do yentu akase no emfa emamo na wo mapani John Dramani Mahama sabre wogusu a dibra o chechecheche ene o manfo aju o mu post na wono an system ministers wo de ba eno ti CVs ahodo a ababe pale no wo anya bia mane haw kra na panipa enkane Ghana National Lottery no da no Samia Wuku wono ena na lotto ya no na Salem eno mu ena pani kwankyerefo wono ena da Islamic Library Channel eno osan chief imam Islamic Propagation and Research Center Sheikh Nuhu Abubakar ede abeto dwa se yama dibre bi na se wohwe na nkremosom no ene ne bo abura je fato kra na kramoni aye kwakwakoye ye lotto asem de lotto no omanfofu se chacha enu ntino kramoni untumi fa ho kofore lottom enu mu ena Sheikh Nuhu ekyerese se yama dibre bi na ye muslimini na se ene asore no enkyerese no enkwa fato hokora obibia obra sajuma no ocho ho efiri ho te se memfa ne se obekọ ne ese yeton sanwa ha ho nka se twisi obo na ma kwan ba bia se ba sajuma no ocho ho efiri ho te Sompa FM. Sompa FM. Sompa FM. Sompa FM. What's your Sompa 90.7 FM? Yenina yetie Sompa. What's your Sompa 90.7 FM? What's your Sompa 90.7 FM? What's your Sompa 90.7 FM? Na esrem se jata John Dramani Mahama wababa befa akonwa ni wo ka ho asem se betase no ene lotro tase no se yantwam amfa mfiri ho a emwa kra efiri se emfa sudie bia enhyeda emfa mere wo man no sika se na firi mu ba ye de koye kwan kosisi asopiti na ebema mabunu so abuafuo Samia Ukudi nsansem wi atudwa wa abra John Dramani Mahama wono ena echichim stia no se John Dramani Mahama etwamu a ofo asopa taxes no year fee the betting and lottery maybe get this taxes not that lottery and betting so I've been consistent 90.7 FM so I'll be consistent and John Mahama so see taxes will be counterproductive because in Adea ebeboa or my voluntary tax lottery and betting our taxes and yes will be pushed the ban wa kutia or no be kutia no my suggestion I made by now when the report is being laid on the floor of Parliament, and I'll make that point. So instead, now sit down with the stakeholders. Now, you target also the support to our buying, not passing it on to the player. Because so passing it on to the player will be trying buying the betting and tax. No, because could try illegal, then a tax being. But how about Samia Uku and Sabre Canon and I shall look to show no.
ɔse bet no ene loto tax no entumi emwa kra yɛde yɛni ɛkyerɛ elembele mansininim atoye mantamu ena sabre yadu kra yɛ frɛ no Kambugli ɛhɔ ena sabre me ne wo kasa efri na afarefo ɛwɔ kyerɛ sɛ faako a woyi nam ɛyɛ imbi ensuom imbi river na imbi river no empata ɛwɔ mu no so mo yade so obi akɔpɔ azin wɔ mu amemwa no ankasa no omo ahoɔden no ɛwɔ fam na ahoɔden ɛwɔ fam no so na sɛ wahwe na akɔkye saa mo no bi na akɔkɔkɔwe a yade ɛbɛkɔ akɔkɔkɔfa aba no ɛnya asɛm ketewa kra sɛ nipa na masase so no yade do a ukɔ imbi river no so a empata no so ɛyade empata no yade omo yade no ɛnya yade ketewa kra na assembly member ye friend no Dauda Musa ono enso na ye assembly member ɛwɔ hɔ one centralfo edinkomo ni nkyiremu ni. We also summoned them, the fish folks. So they were advised to keep off from the river, to work on the river, because now they don't know actually what the cause is. So we will report to the appropriate quarters. When they investigate and see what is happening, then they can advise accordingly. So for now, we have seized them. They don't go to the river. Anuti assembly member Dauda Musa anudisem ena yekotie ye no na Shaibu Abdullah Isaka na ono so ete empatam ho woso okoto office ni bi fish no mo yare no okoto obi sunsunso wonya yi ni ofan se 1 month ni yakomu ana be kyene na hu se anam no ho aye kuru saa tempo yama yina eja ye bompo informant eja ehwe de before be afa hwama ye no to bansa na oma ahoche bebia ba wo committee mu na ye adwuma wo mu no ahoche kan pa 26 ya 1 month ni yes can to bibia 90.7 FM ya ma ahoche kan pa so ohwe Sompa TV no na ohwe fish no matoto na akono papa ene pepper soup ebefa so fish no ayade ema wo won potamu a won so etoto fish ibie ama fish aya akono omuso akosam ni oh baby aba ho because say enam no omonko ase omonko nti menya adwuma bi anye sesia mama ye ho akire say enam no omode ba yentumi ndi yentumi nya ho hwe nti sesia ho akire pa nti omommodan amaye mpesempese mumaye say di amubaye na yensa akoya no say yare o say di yu na mommodan waye anuti ema wototo fish ye ewon potamu ho omo akosem na yekotie ye no na sabre vetin ekoso na vet ekoso ne se oba santimantem ha ye hwe na ya hwe se MMDC fo no yebeyi wo mu na de wani ekrem ewo fenso north abatwo mpasu aso a Caesar fosu Acheampong no na sabre wo pe dibire no na dibire a wo pe no wo se Yankopɔn domboa no na sɛ yetimi eyi no sɛ wɔnkɔ no kɔhwɛ saa mansini so de a emamuru emabunu onyi wo mototwene kora sɛ ya ɔmode agu akwan so ama wo ma ɔmo ba bebetie process a yɛfɛ mu ehu ni sɛ bibia kama enti yɛhwɛ animu sɛ Yankopɔn ɛbɛka appointing authorities na kɔma na omama opportunity na ye campaign na me ye bra me gina nyina ye tie Sompa na ni nyina no e factor wo e mabunu eyi die ni ntuma e kwan a ye befa so a e mabunu bebre e benya bibi di omonsa aye ne aka eye ya kwan ye nsusem ye skusem ya sabiasem ni nyina no ya de a e bra na me campaign no me factor enti no ho adu na sabre de Caesar ofosu na no disem na yekotie ye no every offense no not abatwo empesu aso ye ko akoyanim ten na asante mantem ha sabre no MMDCs ene Kumasi Kropon bedwa mayor sabre no ayaduru ha mahama duru ha se obeyi safo no said ye beya
omu betumi ahwe ama asanteman afa ne ntampa edi efra na amanfo CV a omu de akono eche otwe hunwi na interview ebekoso vet no so ekoso e wa asanteman temha sabre kumasi kropon bedwa no ene wokọ obuasi easter adwira sechire dumase adanse akrofuom atwemangwa biaja north dwaben mankranso offense north ene bosome frɛ ho eno na sabre no vet no ekoso na interview no ebekoso ene atadwefo wa ebetia so no na ne wate de ne pa omafo dodo no a ena epesa dibrain na pani a wono ena wa hafo ano north south east osaye assembly member honorable Amoabu Aje Francis one central for editwin komo so wono de sa dibrain no se de mana na ni beje pa one central for twetwe komo so me aspire for DC position our Afano South East district na mani so ade hu nyina ne se na me eya adom na akwanya no ebedi ensema yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛboa emabunu no youth no na yɛahwɛ sɛ yɛha system a wɔ mansim hɔ no ne nyinaa na ɛbɛyɛ kama ɛna educational system to so ɛbɛyɛ kama ne bio to so yɛasa aboa atimi apɛ investors ade wɔn aba ama wɔn tumi de ntudwuma aba mansim no mu sɛnea ɛbɛyɛ a mansim no bɛtumi afa ne ntoma pa afira ɛfisɛ ɔhwɛ afɔ ano South East district a ɛyɛ mansim a mɛka sɛ kuadwuma ɛna ɔmo yɛ ne dodoɔ ɛwɔ mansim no mu. Eno ena honorable Amoabu Aje offenso south na no disem ena yekotie ye no na dwemtani ma afo no north mansin mu tepa boachi agiman na asem o kanyina ne se hwe yisi no abu ni nsem wo abu ni sei wodi nkunim yaje afri ni nsem yaje fri ni nsem so wo se wo mpa ba da biada MDC you know so okwa akopre na ne pra wo kopre no se otimi nya pade a obabua mabunu na empokura no yisi asem a okeka na oje dibrain free ni sem no e wo court enti obi anka na koma emfa ento ne yam sabre no wa shift no akopre DC and MCE bi na wadi na odi wie so dia adehye ho beto wo so a me ni me chairman me mpanyifo ye hwe se a party mpanyifo da mo beta ya chi na assembly no aye court e ko faale ya me ya aduma 20 of ye besa akọ se party mpanyifo se ato aba na wie amunta ya chi na akonya no na mo fa so mo chinchin ye nsade ye entim ni akonya na kwanso esintim ni na ne naso ko sa anye sa e maburu na omudi ya chi di ekom eta ya chi no so omusu nyina ne se ya nyi sitina ma wo mo a yentimi omuze ni ya chi bio ntu abanye de alfa ma ye ahafo no not mainstream tepa Mr. 90.7 FM na no disem na ekotie na ha ene brebe ma ye de anopa no si akase e de asie minua ba akwa sudela omia bebe ono ena echichi fidie e de ma me wo confidi dem wo so azuka ne fa ye Nigeria ni fa ye Ghana ni Sompanie enyumunie, sompanie kasie bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yaba, sompa. Hello, Kofi. Mabedu Nkoranza o. Na maye wad. Kashe wame hunyina sa. Unu ya mani abre. Miniska. Tumi ya maji senka bedua na ko Fidelity Bank. Na makoyi cash kakra tume ho. Na nkama sendis kaso kakra makosia. Enso me baye Fidelity Bank. Ebi ni ha. Mama ni zumi rubber bia. Yesi cash ni ho. Oh, se wo senka o frementem. Mama show. Bisa se ope Bojibo Ventures. Bojibo Ventures. Hong a. Eni ye sika. Esan sendi sika dodo bia ope. Oh yes, mobile money dear network bia. Ubo number na nedem oton Richard Cars, NSM Cars, oya transfer, and also register SIM Cars, network bia. Hey, oye we nyina. She, ne yesima wie, Bojibo nko a, ene Fidelity Bank, ene Eco Bank agent, o Nkoranza. Se ubia account, o sendi obisika, anase uko jiska ede free Eco Bank, anase Fidelity Bank account muno. Ko Bojibo Ventures. Emfa ne bank ya, obi save. Ubetnya sendi ska mano. Ewo Bojibo Ventures. Oh wow. Yiswation no so ye adwuma. Nkoranza Bojibo Ventures ewo adinkrase. Edwa abonsan no nchepe. Mera seminua. Fre Bojibo Ventures ewo 0248 089 463. Bojibo Ventures.
Mami adumei mesere wa beyi niam esu anso asemi na hye ase fifiri gu ahwe bi mpo bebobo enti sika kakra wo fa ko ye eho niema ani bebre se hwe ebi mpo sa gu ka ni mo an atekwa ne hene na buru sana ase wo no na mehunu se store bi ho na me bowura ho eniema ni na da yo fi niema ni bi ka ho ana me pacho da bi oba pa eniema ekrokro ni wa me kofiri yi emom Atiko Home Stores niema no bu afunti ena ma sika no to ne dodo mu Atiko Home Store omo niema efe dodo se ofa niema papa enu nti obi a wo pe fridge double decker tabletop and deep freezer ice chest ya e kan ko main size bia electrical iron microwave washing machine blender kettle rice cooker standing and ceiling fan modern digital flat screen television see every 32 inches kopem size bia wo pe no na provisions e fasa gari shito emo anwa local drinks e minerals and energy drinks bia foreign drinks e wine whiskey Irish cream vodka and dia keka ho washing powder and semene bia di dwade sande sinema shampoo papa e frebrochin so abusu ho home appliances any provisions bia de wo benya bi ho Atiko store akofa solo machines bia ba water ne fofofo me kire motor blue ya mo de bomochi spray ntosi cashew nut abrobe mango kube cocoa anka any mfudie bia akuani wudua no machine ya wo de be spray no ne bo efukra Atiko Home Store was 0243629295 Atiko Home Store Tano factory price ehwehwemu mapa abada di se wuyi yade bi te se diabetes ene mojabroso efiri ho a saa yare ye didi so yi yare a haga na fo adwen pa sisi yade ayamtim ena koko yare a se bawo so a woni anika ene anije wa brabom na 3A co capsules no ya heda to ye bo ase ene ya yese sa wonum aduro no a koko na fifiri wo yam afifiri wo herefa ebeyi afiri ho menim sabre baabi a wo ya wo temenka ena menim onipa bi a koko ha no ena menim baabi a koko no adi wakoduru anika samo hinta samo sabre ya wo temenkan medema wo no se edin no 3A co capsules ya koko master mesra utie na sha no nso baabi a ya wo Ghana ha sei no gia number yi na frɛ yen 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules adroyi ye koko master yi mu amu watachiman ene ne mpatamu ofomani nkyere efa fodwo ena afen so Gordon amankwa ho ebiemu nso Nkoranza ene ne mpatamu Africa Herba Evelyn Amekwa Pharmacy ya ene Black Man Washing Bay no edi nhwe animu ahofadie Herba Emos Efa Chemical ena abibidro depot Biremu ha asoye etumi die bibiduo kasa yade ma yade bo birimdwane eye Obo Herbal and Medical Research Center Obo Herbal for no de wono be expert cardiovascular diseases onipa yakoma eda emu no ene duro ben a eboa temoja ma nipa kwa no nyina no eno ne cardiovascular no ena Ghana hanso de Obo Herbal ena ye expert in cardiovascular diseases eno nti wuti yade a ayeko ankoro no na wonso wonante kakra bi a no wabre na afi wakoma no ebo peri de bia wo de omoja borso no kosoro bia wonso wonan ne wasere etimi tutu ne toda yesisirisi Daudi anansi ache woyam timi hyew enso na bibiansie afei wo bo ene wo konji etimi twe wo man me kire wo se woni padua no ba bia ntini ne moja fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene Obo Herbal se wo hu akira kwai e wo sunyane krodua mu ha wo behu ye wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye Immigration Information Center ene di hwani mu Accra ye wo kasoa Tachiman ana Nkoranza nso Obo Herbal asoye ni bi wo ho wo benye enupa bi wo Green Light Pharmacy Mose
DK Pharmacy, DK Heba Udumase, and a baby to Nubia. Frey 0245 700 248 and 0249 761 508. Obo Heba, Abibidro Kasa. Nekaye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho Nkoranza ye ne Presby Bank ne die animhwe ye ben Children's Park Techiman ye wo Enkane GN Bank Dynamo ye ben police station no wo sunyan kwan so ena Kumase ye wo Ahwa overseas ye ben Alpha Radio ana Timber Market Freyen wo 0544 664410 21st clinic ana womu ye sciatica expert ye nyina ye tie Sompa tie Sompa abusanfo ye mamu nyina achimbio ye ko Sompa TV anopa no nsia kase bo kofa ebrel ye da ye dwadifo nyina ase na ya san ada ya boafo ase 21st clinic omo ne kita ye mu boa ema ye de Adea Akye Abia adwumade ebrel 21st clinic esa anopa ya de da kwankora enhwe baabia hwe 21st clinic aha ena oba binya ayaresa edimu meka ayaresa edimu a adokotafo nim de wo soro wo mo aho brase nipa ho kasa ene ne keka ho no eye sono ko chen baabia de afei emfidi a eye emfidi hunta hunu etimi hwehwe yade ahunta eno nso ye woni nyina bi ye nuru a yede sa yade nso eye nuane nuru enti udi anawo noma etese de udi aduane no unya akire ha ubia nanso sa wa ma ha one number bia watu sika agu ubewie kura no wakwa akofa akire hawo wako baabi doctor bi ama waduro bi doctor bi aka akire wo se yade we ne ha nso wa nkasa oju hu di se nye sa yade ne na eye wo fakọ 21st clinic ni adokota fo bi aka akire no wo mbetene ne nyina kama ede amawo afi nso 21st clinic sa yade bia enkanka ne ntinimu yade sciatica no entina efiru sisi achifa osirem ekọ na kokom kosu na taboro no a esi form no entini na esamu no ehon techema ebeye wo ya ne yawo no na yefre ne sciatica no enti bomoden na ko obi die ptin ya na ne nano ayetofo pabo ahyere na erokura onhu anopay fakọ 21st clinic ene 21st clinic enti ena
sciatica ayaresa ababeji din kan na enim se sasabro ene ne keka ho 21st clinic na timide sciatica ayaresa afri Ghana akọ Europe ene wiase me afana nyina enye no nko wo matumi akwa akoduru South Africa nyina 21st clinic nko a adokotafo no aka no hunu se 21st clinic ayo amana yefe na ne wagidin ewo mu nti wodo ho betwitwire animonyam no bi ene dokota bi asa ono so yes yatika ni nyina usua e de afi 21st clinic ho enom na master ne boy ni gina ho a ye mfa adwuma nkoma boy ni e de master mesra no pay ko 21st clinic na won be hwew ama osiatika ni nyina ase atu ye da mu nyina ase Adea Akye Abia yesam wakwa ba na ye Friday special enche badwafo betena ase ne nkomo dapono so ye bedi nkomo na enkomo no oba bi awade ye agu oba bi awade ye agu wakoye papa anu no ho wakoye papa nya amane afiri mu eno na ode adan ye na no peye pese ye didi nkomo di sua de na ye bisa se woni oba na wo beye den na oba no ni asese ato no pressure aba ne so woni no a anka obeye den esese oye ana abusua menka nku asomboa onene kunu ne ma enetifie omo han dan efikese a nipa nyina temu bia ka ne se compound house no ni kunu de obi a otentamu honom a eka kakra bia na nipa na ba na obedan ne ka oba na ni kunu yi ano ka kwan bibia na adare ntokwasem otimdi atema me bi ka ne yire ene ne ma nyina ebasa na eye oba na ya nanso ebi ni ho kasa ne ni nyamu sa na bema na ono de ka no ono so akoye obi adwuma obi de ne ka nyame ncha de nipa no be di atem wie ye ko ya ena nipa ode ne ka ni sika no baaye na anche kwansima anwumre ena eye nipa ni kunu no de ne ka bema no de ne ka no osan ba bio se oba be dan ka agene sika oba ye na bema ni ho obeto ne yire ena ne yire ka se o mi kunu ni ho na sika no yesen ena okaye ana sika no so ano pepepe ena ofa sika ye de abre ni kunu no e de tua ni kunu ka no oditua aka no wie ye na ni kunu ba fie ne yire bo na mane yese wuni ho no obi de usika we baaye na papa a wode ne kai esan baaye ntime de animguase ne dɔɔso ma fa usika na ye de aba no e de atua ne ka bema de ne nsa hwe table se gya wakume asemi wakumi no ne namu mente ase famsika mame maka kiro se tua metua nka mentua ye sansam no sa ene adum pempenso a bema ne se ogene sika afiri oba ne ho oba na amfa ne sika amano a ene onfa ne ne manko ne fie okwa oma biem da obesa na chi se oba no na ne sika na wode atua ono ane ka no na ekuta no anope oba yi se abadwafo mo ano Nkoranza man ye mo ano wo a nka obeye den bema no gisika na eyeye efi ne yire no ho oba no tua sika na eyeye ana enyeye na ye bisa bio se dia oba ne yeye no waya ade ana wanya ade na wo ho kwan se oye ana se na ni ho kwan se oye Bible say woniema nyina ho kwan na so nyani nyina na fata ewom se ni kunu de ka de ewom se nipa no bedi ni kunu atam de nanso na oba no wo ho kwan se ofa sika no edi tua ni kunu ka wo bra wa mo one be ma ni kunu no anwene ho ansana asemi adrum pempenso a edi awaregya ye eba na ye bisa se be ma ni gya ne yire na eyeye asem wenti ye bisa bio se oba no ne oyeye no oyade ana wanya ade okora ade ana oseye ade afei otua sika na de mani kunu no a eyeye ana enyeye ensempi anopai asam na yire tawe ehia wadwe nkyere beka ye ho beboa ye Friday special
na yɛma ɔbaa yɛ futuo yɛntu bɛrima no fo sɛ ɔyere pa ɔkata ne kuna degya so nti sɛ wayɛ wei akata na degya so a ɛnyɛ na se da ne awaregya yɛ ɛmu nsɛm ɛyɛ twoo anɔpa yi yɛbɛdi nkɔmmɔ wode wadwe nkyerɛ bɛba bɛka ho akɛsima aduonu na abɔ anɔpa yi nɔnson bere mu no yɛbɛfa agodie mu nsɛm yɛwie ɛno a na kyerɛ sɛ yɛba abɛfa nkɔmmɔ a mede ato dwai yɛada 21st clinic ase awie President John Dramani Mahama wahyɛ aseɛ appointment no oguso ɛsɛ deɛ obu ni tot ɛba saa ɛnora mema wa assurance sɛ miniye pa sɛ ɛnora no a ntɔ Monday na appointment no foforɔ aba lo and behold appointment no foforɔ baayɛ na foforɔ baayɛ no bono ɛne bono pueyɛ yɛnya mienu bono pueyɛ nya baako na bono anya baako Techiman North ɛna afei Banda constituency wɔn nyinaa wɔn anya minister this time round ni ayɛ hwɛ nie districts na aka constituencies na aka no ɛbɛkɔ yie ni ne nyinaa ɛyɛ question a yɛbisa systematic press ɛbɛboa yɛn ama yɛahwɛ list no na yɛdidi mu nkɔmɔ kakra ansa na yɛdede aka na yɛwura apam atena sɛ wɔfa maakyerɛ anɔpa ebiem janana sɛ bibia yɛbɔkɔ of course and na Friday special ɛna yɛatena se ɛwɔ ade akyea bia ɛso President Mahama no yes newly nominated ministers no wɔn nie yɛbɛda yɛ nuanom GH1 fo ase sɛ ɔmama yɛ saa ɛyɛ fly away na list na aba ne nie the odika ye yewura Kwame Abuja governs ono say yayi no oko Ministry of Roads and Highways oye MP e voter region me refi ne constituency no baako Adakulu sure nde oko Roads and Highways yewura Eric Opoku ahafo ono de honest ono ne de no I think say asunafo nza hafo no gugumu ahodo nti no asunafo I think south also say ahafo na no ura current dada so nti no ebi wa ba ko asunafo north south na osha owura reke opoku de ne de na obroni be ka say na ye conk na ye obvious say agrek minister ne de kan ne kan ono ana obenya ohwe ne background ne ekeka ho a na as ranking member no wadi dwuma pa okasae efa agrek ho so omo nyina kan ho bi na wo matwa kokoo bo 60 million says omo bae owura to force say ontumi nje ntom say finance minister because agrek for ene kire kokoo bo so omo say president Kufuor tua kokoo 31,000 osisi akuafo nti ya nto kokoo kra no NDC neti akunala nko ometua ne 60 million 6,000 na no owura to force nko vetin ebisa no ho aza o say enye finance ministry na kire kokoo bo nti ontumi ya obi en ho chinchin ko peka agrek for no beba Ghana politics so nti definitely mean say Orere ke opoku okovet ya that question or maybe sano ewo ho anyway that is ne nyina aka ho bi na man wie peye Agnes na Momo Late ono so ye MP Minister of Gender, Children and Social Protection. Wow. Mamele Morrison ministry say Agnes na ekoho enom Ante Emilia Ata honestly MP yes oko Ministries of Fisheries and Aquaculture how comes in ministry no Ante Emilia ena ekoho George Opareado ono na eko ministry foforo kra yenim no da afi na eba Minister of Youth Development and Empowerment
a new ministries now. Jojo Paradri Dino system or no youth organizer see Adema NDC. Okay. National Youth Organizer. Yes. And we did DC pain. Okay. Eastern Region Honum no. We did DC pain. And National Youth Organizer. And as I say, the new minister in charge of youth, or no, yede amano. Haruna Idrusu, Minister of Education, Tamalefonega. Almost say Minister of Education, Fatah Haruna Idrusu. Bibi to say defense. Bibi to say interior. Na to me, Epia boys no, akugu army emu. Na Dominic Nitiwo, Ebe defense minister no, okone mpeswa swa. Boys no guami no mucho inti nanka omo hwe ni mu na teacher for do say no betima for ma ko ade kire mu. Oh, okay. Inti nanka omo mpe sa ministry we but then is a bibia no a ometimi aye wo ho biem o ma dwade ba Haruna Idrusu amanfo nyan wo chi ade bi. Yes. Anytime Omampani Mahamat ya kunyasu bia oya appointment one efa Haruna Idrusu hono one tamalefonya problem no correct. The first term of President Mahama oya appointment na no more Haruna Idrusu din no correct. Emma tamalefo no ye demonstration ansa na demonstration na chi no obebo Haruna Idrusu din intino politically no bibi shahwana baza say bibi shahokra affect Omampani Mahama because he say Omampani Mahama ne final lap and owomu. Yes. In this Haruna Idrusu was presidential ambition kra enya wo no be contest but those days in the na obe eno ya applicable say bia or presidential ambition any ade amanfo be so can say Haruna Idrusu presidential ambition nti kwan bi so no ye twintware na namu e niema bebre mu my minority leader ya be yi no ya say pe obi o ye economy Ato Forson nyame adom ya prepare Ato Forson abe finance minister one of the argument at Tamalefo no ye ya Martina Bugiri nsantroni wa report e kire mu say omo suggest minister bi to say finance nso ko mo de Haruna Idrusu ko ho a na nka omo pe David over education no you ba ya wo mo no pe no e na wo mo bobo su because e ko finance anka boys no do mbe ko Bank of Ghana and na do mbe ko he ne ade e na as finance minister no ministries ni nyina dan inti say employment na beba say o menkora say we na beba we say we na beba we say inti finance minister ne the ministers ni nyina dan o because na say minister bia be ye no beba be fa won sam ansa na wakoye obi asika wo ho but that is just by the way politics. It is about interest. No correct. That make answer way. Say politics is about interest. O mo akere o mo adwen de. O mo akere o mo adwen. Na mempanin so de obeka na bem. Oni obeka na bam. Ne de na ye tie say de how na platform no. Education minister. Okay. And ye de ama no e wo ho enom. Now, you're Haruna Idrusu. Ohe na appointment Canadian no baby no wo ne ha. Canadian na wo labor and employment ministry. Ba for we ministry no. E ho na wo. Otimebo adwuma. E na oba atins oba communications so kakra. Oba communications so kakra. Na say waba education. Na say waba education. Say the adwuma ite so ye all rounder. Me I like it. Okay. Manager home. Ninja manager hone say wunya exposure ewo how all the ministries operate no correct say be ya that be say ye ka say yes wo presidential ambition no by the time obeduru ho no na wa ben ne ho wo sa na emu from communication to employment to education to urban ho na into urban ho ba no unlike say obeye one sector minister say minister we media hankwa na manage hankwa na manage so it is good
ɛna ministers na ye shift omo no omo bɔ modern na so Kwadwo Ban Redu ye huni wo mutimi yo de wo mu mu na ehunta Kwadwo Ban Redu be ye education minister yes some time ago president before time correct obeye finance minister some time ago yewra ya osafoma afo be ye education minister obeye finance minister intino when or movie or peke or movie with experience from all the sectors. Education hono ya adwen ma so ade bia ye pese ye wa asase so no education by education is say obi edwane if it because of problem hono he say no be a bomb bias or bed dodgy education na nkasa bi wo enora da ye bo ni din ya questions are share na gratifo ababonten say on be cost there be ades o man na dwene koso kese pan kwan obefa so a obeye free SHS ni ye and in fact free SHS eye tipaye eye headache and the education ministry no you know be adwane and that amalefo no okay no ka no no be adwane na so say odin hye pagu akwan mu a set bia no be successful ministry ba ko so a and on no ena GS no nyina fole ena under GS no na teacher for ni teacher no ne wo mo keka ho nyina wo intino e honso na comforta ye demonstration pa eze ba akokora da kwan mu twa mo sitag for the da for kora atin se o mo strike also strike nti o mo bie na no a mo koye o ma sa ba fie aine na hono the education de na bie adwane na obi am pese o de nti be kwa akodi a kirema no kore no mo de ato na bo haru na Idris okay ba panyini so ti ho ene ye ho akuma ndi e kire se with a vast knowledge no in governance and governance issue no obetimi aboa ho until he will be the savior of the Ghana's education ministry ndi and also you okay wow because the PRO and all education free ho na anu ye unze wotenche na oto ayampia no correct say mampani ma say free SHS for no di aduane a ono ne nkraman kora de mo munni nti so mfa aduane papa mle o ne de nyame adon wa bedi mampani fa nkora no ko Kempiski no mkodi di Kempiski Kempiski na ye hotel for e Ghana ha Aguabele no one of the finest hotels e Ghana baby yetimi ton aburu betim 5 million aine say akwai a restaurant ne choba e dia na so anyway sister mayento aso ye ba honorable Ahmed Ibrahim Banda MP okay the history any yet time if you wenchi ho president Kofo na time no correct na that time no na sa constituency no na ye wenchi west Johnson Asiedun Katia ena na oye MP General Mosquito ona na oye MP e wo wenchi west ofiri ho no ena yura Jordan kwa that time muana yete region no na Jordan kwa ye DC ewo wenchi yete district no mu no ye kunya Tyne district no Tyne no eye nsuo ewo district no mu esuo Tyne ewo ho ena Jordan kwa o movie ye as from DC you know compare MP ewo ho inti Jordan kwa yes I think say on your first MP at the time no correct on Ahmed Ibrahim ne preye Ahmed Ibrahim NDC na Jordan kwa MPP Ahmed Ibrahim elusuye sa first election no I think say na say 2008 or so yes baby sa say 2004 ho baby subsequent election no Jordan kwa Ahmed tu Jordan kwa no correct nti Ahmed tu Jordan kwa no President Mahama ne President Mel Star no omo che time no so banda ni nya banda ibenya banda district so every time emu every time district emu Ahmed Ibrahim shift ye because Ahmed Ibrahim ye bandani Jordan kwa ye bandani yes omo shift ye omo mienu nyina san shift ye ko banda
Ndi omo shifte ko banano ene nam so ma Ahmed Ibrahim Ewene seat, Okay. And right from that period, I think it's 2012 or so, Bepem ne Ahmed Ibrahim on one kita seat na Bepem Sabre. It is good they are rewarding him with a ministerial appointment. Because Wetimiama Banda Abeye a safe seat for NDC. Despite a Juma President Kofoye and Woho, we power. President Kofoye, employment a create resettlement a ye man crofo, and this is advantage, Nekapu, Johnson as he Katia. Chairman. Chairman, who free a neighboring constituency at time. When I say don't get your time. Say on the ban sa enclave no ye wo na fa na for no se kwa for no badu no omono e na akanfo a eye abonofo no aha nkonanfo no e na ban na bonti sa enclave no mu de ye Johnson as edun katia ne territory mu pa no nti eno so a play to the advantage of Ahmed Ibrahim enti no I am not surprised. Say Yamano, but Nanka baby and I may expect to pay the education ministry. So because Ahmed was some background, educational background. But sir, maybe I didn't local government and chieftaincy. Local government, chieftaincy, and religious affairs. Sir, local government or uncle hoping. Dabi Ahmed Ibrahim onko oni minister da. Okay, be DC na wadi. Ahmed Dabi oni DC bra MP. Okay. Enko na wadi. They say we first time awo. The first timer as MP. In old and new the new ministry of local government because it says a chieftains abeka ho religious affairs abeka Owoahene Acheampong because can chieftaincy no Ghana oko constituency biemu oko region biemu Adea eye security threat eye chieftaincy say region bia district bia rank ni security threat chieftaincy medical no correct boko ne ekosi chieftaincy ewum ebi mia bebre ena meka report bia previous minister no Justina Obono regional Owusu Banahene. Okay, also the whole Ghana Bono region topic chieftaincy. The whole Ghana Bono region topic. As at that time I'm a report no. Na minim say be assessment situation assessment and as a bibi says oko Sompa honjo Mia bebre. Sisi kura bona hin kuru sunwane. Ayene. Mia we sa ministry no. Owoahene pa. Owoahene relative to chieftaincy. Sa ministry nso ye kakraka party say education. No correct. Education no nkrabata bebre. On the ministers ni bi wo ho a ne nkrabata nheda no so. Aha, but we there e wo nkrabata pa. All right. Because local government and Kasankraba no nya de ketwa na pe chieftaincy asan abeka ho and religious affairs asan abeka ho. Wow. Ghana nyame na ye yadom se nkramofo na Kristofo yetimi tena fa bom. Se nyesa anke no so ye big issue. No correct. And so ye big issue. But Ghana de no nko ade nyame de ache ye e wo ho. Ye read the next minister ho Abla Jifa Gomashi. Oye MP. I think K2 ho baby. Voter reading ho baby. Ono na why century adwuma pen? No. Okay. Onye century but na active for media because of the background as culture and creative art no. Talent shows talented kids na nyina no wa judge be paying into why much involved in sa face no was screen no so that or familiar on the screens no correct enti ono na ekoho ono sa ministry no na president Mahama first term no na Elizabeth Ofosu jare na ye
I think a minister also. Yes, minister. Yes. And na Jifa ye ne deputy. Now Jifa arise abeye substantive minister. Into also ne de no. Yenhwe what she brings to the table. If you say we be to say Omampani Akufo-Addo, the year of return. Ye ma ho kwan ma Nkrofo omususu say before makotina omususu omunchi Ghana no. Okay. Eno no ye activity abeye annual event bia ema wo eba ni nyina omo bako omo da hotel omo to aduane omo to nsuo no na local economy no enyini. It's fine. And I know obetimi aye or creative art no hona movie for no na nyom for no so nyina she saade no movie omo nyina she emu anso na boa benfie ma ne danger waterfalls nyom nyina tourism. Okay, omo nyina she ho ebi ade ba ko me pese obeye ne se we me personal view or identify tourism sectors no centers no na onfa innovations bi mmerem se tourist ba obenya mfaso ewo ade ba ko se wode ba se omusi centers meet se enye nshada nye hotel of a sort but guest house bi ana guest house bi a obi ba na wabre na onkwa Otimenya baby atna na sombedro te say Moli National Park ho oko Damango Moli National Park oko hemwana ye wo adan ne some rest houses bi no wo ha o person will stay for a day or two obetime stay ni nyina so ade up to the income ede eba no ebi then on mapi tourism centers no. For example, say tourist ba Nkoranza ofri ha ofri techima na eba ana Kumasi na eba wabesi Nkoranza okọ boa ben fie ma ofri ho a okọ Kentampo waterfalls ofri Kentampo waterfalls a senya politics there na wasi wenchi buzia mausoleum. Okay. Na wahwe eho enso ofri honoma na wabate chiman Tano Boase Grove sanctuary ne grove ene bono maso sa slaves ibina ewo hono baby na yesi omo omo last bafo say no na omo akohwe ho enom owia then kuruya oboye voyem bad caves ne sa ne ma no ohwe wia na konduom say tourists no osim no so de na wotwekura na enante a onam triangle no so ena eko mifiri ha meko ha mifiri ha meko ha say be ya nipa no obenya value for ne ba ye no na enkonko ye say o mi wie bo abenfie ma no wie bibia ni ho mi wie bo abenfie ma no kura no bebre wo me ba be da Nkoranza e wo sa wo da ho one mwana da ho na ohunu how nipe te ho no ene mwana te ho no by so do what we do ani si so omutimi bi yidi by so do you know ababa wa bi a wontamu ho no obetima chi ndomi nokre anyimire on be to edi obi betima aton drinks obi betima aton suo obi betima then we are growing the local economy. Inti onma saade no sa tourism triangle no on mapping ye enye ye bono ne bono east hankwa all the tourism centers in no on hwe how a obetumi connect one center to the other na ebeboa ama enema akoso ye heard the next MP come up ya ye die mu Techimai North lawyer Elizabeth Ofosu Ejare ya de no call Minister of Trade Orala Nchiramanten ne hono ena ye de agribusiness ene industry abeka ho enye adwumakuma o aha no na men shadante ase papa se kanene trade and industry na trade and industry in agribusiness abeka ho agribusiness abeka ho na kan hwese nke bia ka agribusiness na bakwa kan agriculture ho wahu
nti minim the thinking anyway but been so woman so share say agribusiness no relate with industry any trade nti yemfa enko you say the ye bedua no ye besan de bia kwa ama no nti ba so doing agribusiness no it's understandable ewa ha nti bono enya baako bana bono east enya baako techiman north yes nti ya ke ahafo nso enya baako ahafo de in fact o manya mienu regional minister baako na nso baako na constituencies ne districts na yaka no nso so ministers say becha no say tete abete na ne cha no because esan esan ba okay sister mama the next flyer na yeni ho enkon yes yenhwe say 9 abayo yenhwe emadodo a so far wo manya appointment ewo president Mahama ni dwumadie mu oya appoint enra na ye ka affirmative action wasem yes as a man e be ese man na hyase pija ndi so far man na aba no enie total no omampani Mahama wabo ministers 25 din 25 out of 60 25 out of 60 akasan 35 no ena yebechama wona aka na so far ni awadike abodin no 18 eye mema 7 eye ema 18 eye mema 7 eye ema Dr. Agnes na Momo Latte owom Abla Jifa Gomashi ewom Emilia Ata ewomu Elizabeth Ofosu ejare ewom Rita Akosia J Awate ewomu Charity Gardner ewomu ena Lenda Okro ewomu wene ema no a ewomu a womo nso enya so yeguso a ye kan appointment ndi bebre wa akire eba ne ministers no nkoampo no ye 8 aka 35 nti ye hwese benya ma bebre ewomu nti say die say o fa ne percentage wise pagya de na system mema no ewo form mema na doso pagya na ewo form okay sister ma ye hwe yes yewra Sami Jamfi ono nso wanya appointment communication there be Sami Jamfi oko minerals and precious marketing ho adwuma na omo hwe ye gold adwadie eso no PPMC system wetima biem kakra ma me a ebe de ho na yewura Sami Jamfi nso ekro akwaye adwuma okay say Ghana ono obeye acting MD managing director Precious Mineral Marketing Company no emu ono no beye manager yera lawyer Sami Jamfi ana Sami Jamfi Esquire ono na oye acting manager awaiting approval yeah approve no obeba beye substantive minister MD by say the ono no hwe chire ewo ho eno henum nso kura na to dey say hanu kura na mu edu hanu kura dey che minister hanu obi anka wasem hanu obi ante wasem na waka enti omo ebeye ti yewura Sami Jamfi nso no ne de a okro eno no enti at long last the government no form shape eba they say the yehunu aban no mpanimfo a odo won ye adwuma no ye hunu wo mani so we ye Ahmed Ibrahim ne de no ene enti aten say wa boy adwuma wadi positions bebre ewo ha enim say ebetime aboa so far president ministers ye obobo mudin no ase obi a nhede nya ho asamonka ayene enkomo nhede mpiepie ho sa over nkomo de bepie na ba nokre wo mu ni se nokre wo mu ni se Ghana ha no yenya bo udin se minister there e da se bo 90.7 FM because at a point in time kra na yes ministers be kra yen approve o mo kra ye wie ye no ye be approve o mo
over yentum ni kanko emra sports aye krado ye ba nkomo bebre wa chire me da ase enso mo ye adwumaden omutimi ye adwumaden dia omo enso betimi ahwe ama bibia enso atimi akoso ye edi ama omo eno ne nsem kakra efri hoba na me wa akra so folk wona de me ni nkomo enso etimu enra eno official omo de ba bonten za brantia ye fe no set or say omo enso atimi asane na azia brantia no enso ayo omo player the wait is over omo enso atimi asane a brand enso ewa beginam asia kan ramatima a ye friend Accra House of Folk and na metina se catch you say 2.5 years and a brand tenant to signing ramatima e friend Accra when they say dem no ka say set or say e phobia ono enso ginama o kwa akoto to nioma no enso atimi e di amomo na set or say sensem no a brand here je friend kwame opariad won the kasa edema House of Folk boku no onyanto boase e kiremu edi nkomo edefa set or say ho. This is a technical decision from Mr. Ouattara and his technical team. So he has confirmed that he will need sector say. So management has to work on it and then positively has signed his contract for Accra House of Folk. So I will say that sector say is now a registered player and as is now a player of Accra House of Folk. No, any Samoa. Kwame Opariado enso ere tu dwa anopa ye Bobby ama won so waso atimi atia wo kwem ze say there we player ere ma Accra Folk after say coach Abubakar Ouattara enso ni nkrofo no enso ma branch enso atimi ba be yo mu player ntia no ne nsam kakra e free hoba na former Ghana Football Association president Kwesi Nyantachi na no da kodi won komodi no kire say Kumasi Asante Kotoko de Ghana ha team bia ni wa ne seso eni Asante Kotoko e team kase pa na pe team dia Ghana ha eno ani Asante Kotoko na no na Kwame Opariado enso atimi adi nkomo e da fa sansensem na opania ye friend Kwesi Nyantachi enso e kan ye no ho. In the first place, don't me Kwame Opare. Most of my life I spent in the north, especially Wa Kromo. There's no corner where Kwame Opare minimum. So whatever that goes on in football, whatever, I have witnessed it myself. I have not been told. But that is Mr. Kwesi Nyantachi's also not doing no. So that is it. Let's leave it like that. Because we know that we are the biggest and will continue to be the biggest. No, and then someone Sompa Sports. Opariado enso atimi edi atudwa so on there. When him say House of Folk na the biggest club Nkrumah and they will continue to be the best. And no any someone opani enso edi atudwa me ho sam edi ema we na no pa enso e wo dwumade no jamfiri ho na yen din komo enso e wo media monthly unso double as head coach no mo match to mo bo we din komo na ne komo ye no enso on signings ahodo a amanfo expect fans expect ya tete play bebredi so mo join media ma na say kasa no no enso ejibe no atimi aka che transfers no hwan na eba. I will not predict by saying I'm coming home with the maximum points or maybe going there to lose or drawing. Like I said, it's a collective idea. We are prepared. We have the next 2 days to get the team ready for the upcoming game. Chelsea, I saw the other time, drawing 2-2 at their own backyard against Holy Stars. And also against Dreams, we all saw what transpired. We are also mapping strategy to ensure that come Sunday, we return home to Takwa base. If not the maximum points, a draw will be okay for Media Sporting Club. No, events adote na odi komo enso refa game a nyame pa weekend yo many breakum Chelsea airborne na o kire say on timi predict so obeko no akwa akodi nkunim okofa 3 point na dia ba na mom ombeko ombeba no so manya point na ese point and ombetimi enso e dia bante no ene sem events adote enso e da tudwa jare ho sem e ma wona enso e wadwumadie ne so na Yusuf Mubarak e player Edema Mediama ahead of Omni Chelsea game no ono enso timiji bre ene ye din komana ne komodie no kire say o ma prepare yi game ne de e be ye den nanso o ka kire fans ne obi biara say momfa support e mo no meko akoye de obetimi bia at the point and as a point enso timi abafie. Oh, for pressure there mean to me cause pressure where so and like preparation so there ya prepare yi because we share training yeah for the past Tuesday, Echo, Eba Nedia. My training was very good.
nti preparation dey prepare yi pa kakra meka ne say omo fa mpaebo nye den enter team n'echi na yeso dey was ye be anya point ana points ewo Golden City Park no menim say enye nkwala adwuma bai bibia timisi eno ana nsamo Mubarak Yusuf enso eretu dwase saake no nim say enye nkwala adwuma nanso bibia timisi nto mekọ na wakọ akọ ma fam de na afenkunim di esefata no omo enso atimi age e de abre media ma fans ni obi biara ono nso wehye media ma well nti eno ne nsem kakra efiri hoba mere etu anim Thomas Diaye former coach edema Ash Gold wadini juma nso we won krofo nkroso abobo ni bia omo hwe ni kan so wo bo shot na e batum say yes watimi abo ade na manatema e kama ne ball no na ese ejina brane pa ne no ene wadi nkomani nkomodie no first on Ghana yen Premier League no Thomas Dia enso atimi adi nkomo e da fa yen league no enye bad na tension in the swakakra tension in there because the league tension in sa baba tension in there the swakakra tension is there as we ni we be boy see match be basu say Abia na ebo match obi a Chelsea ebo match the Chelsea ebo match obi a and na so for Ghana ma publicity na tension from kakra this first no eno ana nsamo Thomas Dia enso de tu ja say yen league ni de ekoyi na emo masa publicity no ne tension enso atimi wo fam kakra no na asama nneoma sitrase kakra na yen no dia emese nka nneoma ya ne sa Thomas Dia ne nsemo de atuja na onyen Blasters no Thomas Dia so jibre enso atimi din komo e de fa yen Blasters no Sompa Sports na Lucas no campona and everybody because of team no together na and who do is solid individual play in the continue from motion play we how ya but team this at out oh yes still more mabamu the team na say ni and the CFS ya Yankasa tournament in Wonti, Yan Camping. As your campaign, but we will rotate national team. And yes, I know my national team, and I'm you. That's it to me. Green, no Kuchi, local blaster. And yes, what it is, and you go up, because what the national team is not. First, the national team, we have a who could be a normal ball, Cotamalena, normal ball, what would you want to from? eno ana nsemo Thomas Dia de tu bia o say national team ni amfantra prampramo tiweni a local blaster o say yen galaxy yamfantra prampramo o de ne nam okọ ha no akobo no hu team na ho na mo de te prampram sa na prampram sa na e pram yen ya de a no man timi nkoye nana Kwaku Ajiman ay head coach Edema Vichin omoni Kumasi asa nko to nebo weekend na on playing against Kumasi asa nko to nana Kwaku Ajiman enso edin komo. As big as they are, and we being a very new entrant, this is our debut season. Of course, Kotoko definitely underrated us. It's and everybody. I mean, everybody that hears Kotoko vision is definitely going to say, "Oh, Kotoko is going to win." So for me, I think the team that is complacent is going to lose this game. I mean, Vision, we have nothing to lose. It's Kotoko. If you lose against Kotoko, everybody will say, "Oh, okay, it's okay. You just lost against Kotoko." But if Kotoko loses against Vision, it's a huge news. So of course, we are underdogs. We are coming in with what we know, what we have, with every ammunition that we've got to try to take 3 points. If Kotoko underrates Vision, they do that at their own peril. But of course, Vision, we are prepared. We are ready for this. As big as no, and someone Nana Kwaku Ajiman, and so at the 2 Jawa church, as big as Kumasi and Gotokoeno, or Moba about a bomb game, never be at my command. I'm playing at Babaya Rasport Stadium, Stadium, we know your stadium back was a man for Baha, or most sure money at the idea. Now, mobile ball, Babaya Rao, and also Nana Kwaku Ajiman, and so to meeting Como. Playing at the Babaya Sports Stadium as well. That is also another great thing for me and my boys. I think that being there, the fans being around and playing against Kotoko, it's a huge motivation. I hope that Kotoko also finds something to motivate them, because for us, playing against them is already a motivation. Any team that is complacent is going to lose this game. Playing at the Babaya. No, and in some way, if you are him, and so I want to my dinner. So, Nana, my man first shown in now from my Shadrach. My paddy and a birthday. My mention a happy birthday now.
do ne sabe ka bia yen shiran na ye Shadrach birthday o say no ye Shadrach birthday Shadrach okay and birthday okay se no we ye na na muju post say bishop ka say afi ye benya skapa na muju post na say akoya post ya skapa na say ni birthday no happy birthday Shadrach happy birthday come on one hard working fella no o fe na jura na wunya no yes nyame nyokese na onye wakoma so ade ma na esese free no ma pii ho na de onim yenso no wahye mukina ba ko na say ha fro ko waiting da bia ye be fro na to bia ko waiting me nim de o ye da bia ko say bia ko so this kaba de akoso na ye na say ya bia ja normal one be bo ka ye ne be ba cho because you know ye titi on Sompa Sports. Sunday Friday. Sompa Sports. Side them the bubble kwa enti akra na ba no na aso oye omo kosi kope fish ni Jose canoe for canoe we no who aso pedal right and one pedal left. Just why ya ma kan ho ba na o yesi na no ba se masa ade na ntia no so say ayi na nti no so he na ne o ma bon sabi atopa ma to ne se o ba Sompa Sports. No magic see or Odraford. Oh, man, for Anna. What's my catch so munya with Tema Rubin and Marie? Menkai. No kind. 90.7. And I say, something. In a space of 10, 12 no, man, yes, or more Edgeman rapper. Fancy letters no. Okay. You know, we said my for to say, Ama Diallo, any Bob Butcher Lami Yama, and I'm so ya Tenery. And you're saying, yes, Nenra Manchester about so now my men front to him Senra. One Manchester about so our near Fantasy Premier League Nemono. Your own Sam Abesan Sanra Bobokua. Your Fantasy Brighton Omokwawe Omucha Ipswich Academy, you know, Emma Ipswich Omo Antimi and Tena Brantena. Your Fantasy Ayer Carro Mitoma Ono and some about first go Emma Jorginho Rute. One of some about second goal Sonoma Saita. Your Fantasy Brighton to Rutano and some second goal Matimono and Bobo Craven some you else our fiano from a goal down Omobatisha 3-1 almost starting game no and Chibiano my brand Chavansa Manuel Ugarte Apo on goal. Womokoba second and a second half no at 82nd minute and a quatana your father's Amad Diallo one of Aristotle parity later 90th minute on your winning goal Matimono and a 90 plus so Asana Bacoso and some other Mayu to Anwar game Womoso from a goal down Batisha 3-1 I do back on the say I could not record out droppy na Jamaican can in Sunday Amad Diallo about the youngest ever player what some our hat-trick our Old Trafford our Premier League anymore na Chesebia Nipabi and some young player na Sebia Sandy Pano and some Abanya hat-trick our Old Trafford either Sebia Aya Carabao Cup be and na Sebia FA Cup minimum Sebia young player about 3 goals and some our Old Trafford our Premier League anymore and Abaya Kotana your fans Amad Diallo and some I one Ebium. What by the last time about Manchester player and some about hat-trick our Premier League number I see Ronaldo Alcobes and Femian Sanye and I 2022 Ronaldo second coming and about Zero and some hat-trick our Premier League number and some ama Mayu today a brand and also about 2 Ronaldo and some idea from Ebium and some Amad Diallo no one about third player and some our Premier League about Kosamoa one some Ashbo hat-trick within 10 minutes na just maybe a terminal only gonna soldier one about hat-trick etia Bobo Cravansa Nottingham and 1999 the month of February and 10 minutes and some about trick player your father said when Rooney and also no na Mayu and the whole city January 2010 and about a player your father said when Rooney no one of some Saturday be Archers and
Drakoda way and some other 10 minutes at your bonia. Your father said hat trick and some other matimono. Now, Omoria Gamma, what him say? Or real father some post course. I a former player and some other match United and Ra post course. I say, you want to just say Nipa Bakwana Matuba Eswini. I will bet me up on about some Ayakotano. Now, apart from Ahmad Diallo or Bianua and one out just and a Motompano and some Ayakodanum Chrono and some Abanabaso. Now, Shak, Mammy Coach tonight. As I said, manager. Fanasa Ruben Amorum Edin Koma and some other Fakotana, your father's Ahmad Diallo and some our coach in the Casanino was still a Kotai and you might be our Honoma. Our son will improve young cheer coach in a Fanasa Ruben Amorum. Sompa Sports. Sompa Sports. Yeah, I said some manager fans Ruben Amorum do to Jadafa. I could not know your day I update Tamama your tip for an anno pay. Live on a tip of show I delay testano and some other about to say ready here. Young team manager Ruben Amorum about Bracotano. Now open about Slimum still was say I was so improving. He did a great job even during the game. He has a lot to improve. He played in a different position today. Then in the second half, he took advantage of his ability. Good assists from the players. The last goal was similar from Everton, the recovery. So he did a good job, but he has to prepare for the next game. And no, I am some manager, Fanasa, Ruben, Amarum, and our Tessa, Yatena accepts Emma Nelson, Channel. When I'm Sam Meno Casa report from inside Canasata Senra, and come out some game manager and added to Ghana. One upon and Quaranos Abaso. Now, all Canadian was say, I guess and was Sedamton, Amoha Jimpa. When I'm Sam Ruben, Amarum, I cannot summon was say, I guess Sedamton, Amon Cotana, one of Ashania Canasa, number 20 JC, and some and I went to the chance and I'm 10. Woman number 20. I Kamaldin Sulemana, Nachas again, and some Aquana Fanasa. I Sulemana or no, and I manager I can ask my open Abasuna, Chasanwa Kodai, and some Atete. I am Manchester, Chiropa, and I'm doing a football. Not just Aquia, and no one that's a manager, and some Aka. One could I need into us a point now. Was number 20 at the Mabokua. Your father Southampton, and after the game. Ruben Amorim. Good, very difficult game. Game of duels, same system. I think they did a very good job. Southampton creating space between the lines, and then the number 20 with a lot of space behind. We had some difficulties to stop that player. But then when they lose the physicality in the end of the game, in the last 30 minutes, we find the space to use. And then we could change the game. But the feeling is that we have so much to do. I felt the team really tired because Liverpool, Arsenal, 120 minutes, and then it's not just yes. And no, again, some manager fans are Ruben Amarim watches a lot of partner crown. What it took us, what ten cast and the boys and our presence, we both game at Liverpool, and just Arsenal no more. Yana just a young Katama Chekra Enra, who ran I was playing at Jumedia fans, Copa de Rey, and so Barcelona shockingly. And I was San Mames, Bobo Kua, the fans have been bow, Amo Ephraim, one more Sasuna, Abasham Academy, and Sasuna Bobo Kuno, and some now qualify me no Casino. I got a bebo at Timumi, I 3-2, and I bebo Eluzu Sankemino, now Bobo Crafana Sociata Tenra, one some much of Fayakano, and I 3-1 Emma Madrid Bobo Kuno from 2 goals up, I'm about 12, and some about 2 to extra time, and about Real Madrid, and some Maria Qualifana, Meno Casanano, and Ranteri B, and some that is in Papa Massa, Cesariam saying Papa Washasia, was so that the last game of Mopoya, what can I say about 2 manager? Your father said Calanchelo to say already or 3 of us are a classic one on quantity only a year good news. Was some Obanya area Fimo, not some of my canning and Nanya Mbappe, Massa, and Raunian Yamawa Shasia, yes, I say, Ben Kumswadi, and Romy will be say, Abia Vinicius, Abashasia Sheki, because a Jumana Mbappe Shasia, one of some number on the left, and no day, and no branch of say Mbappe, one of our first goal.
goal Vinicius Junior and some about second goal sa goal de krano na chese Mbappe ho bomu ebiem ensom aye Jonathan Pampa one ate ba ko ama Marcos Alonso one ate dia tosumieno aye 90 plus to nemom extra time Enra Endrick about goal Federico Valverde eshe goal and Endrick asanya the second goal of the night just almost 5-2 and I'm no casino one some qualify now Roman some our Spain original medically at him say nyame adom and I next week Monday and a draw no and some so quarter final will be at Michel will be one moment qualify Valencia Leganes and Getafe FC Barcelona Atletico Madrid Osasuna Real Sociedad and Afe Real Madrid one and some other qualify next week Monday no one some a draw so na Jamaican in Sanwa yes I said Tavigo for say kai do ho Emma me say do baby na just a boss for no ebi mom adom wa jim say debia ye kra mo so ya boa na anya bia Tavigo for no say enwa woman ya club penalty ewa bra chase ye twanipa adona to box referee play on referee Ange a seconds later and our container for the same Mbappe and some other question go and aye one later in the game one same referee and VAR I said now aye clear goal scoring opportunity now I'm gonna pass a ball and some ball player na you find say Antonio Rudiger and I'm a referee can say bonum anya penalty aye 2 and after you toss me say enwa one gonna pass a container you find say Endrick and no some could do red card Shadrack Phenom ama baby okotia aye South Africa one so play any na almost obeka trust aye career threatening be tackling and akoye no team some could do red now almost they are shock one and say referee no ama yellow nanka be say one red later and entry I wish go almost did about referee no and some and did and be have us halfway almost Nanya referee and 2017 Barca bought Jala Omushe go clear was a born and Jala and one and no more class and referee no and some deep game no side you found some Madrid and I'm no casino what am saying red baby not Santiago and a ball almost tutu and I supporters one so bar stadium and was one more support a yet team and one not just almost some about tutu one who Manchester as a Montampano not just and some other from Enra manager fans Ancelotti was say yaman to Gaza Mbappe eshe go mami Mbappe didn't say extra Real Madrid omo crest and as Madrid omo badge and so was say sawo popo and some adama Madrid won fa badge and sadio way natural say Mbappe aba bounty and some other buy I want something you know ya for an pay and some our show so mobile crew ya fans a boss and pay no yes I'm pass manager no Hansi Flick I was say one more extended a contract and some amano one more so be train ama season akwa we ya na be aka 1 year pentinei one more bas wa ya juma pa nti dia mensa no and some others a boss abasa manager extended a contract no and some ama team na no and some I update about Dan Olmo was one who did about Champions League final and I'm about to just Rafinha say what did the full say at your Barca and then Man City Dan Olmo say Champions League final at your Barcelona and Liverpool and some other back final na and also I update about Man City for no or Mamouche and I better some almost about me here and no I one and Liverpool mobile kono say Mohamed Salah so some abai na yes am for bo GDSM Salah no still obetumi akwa Saudi Arabia womu kobusa Al Hilal omo manager ya fan sa Jorge Jesus owura no and a coaching name amu team womu busan center nya bia Salah ebaba wasesa ya Salah and I say be other big name bia no January party so obi ama ebia aye den asama wobi ababa one deny interchange Musala Duno and some so active our Saudi and my coach and some and one Joe what say Australian Open Jumadiano and some Magusu Cosmano Kasai Alexander Zverev two-time semi-finalist our Australia one of some ideas what Jacob Aya Fenley and so I couldn't him what qualified the Konya you found and some I have 4 front ABM and so number 3 seater you found a Carlo
Carlos Alcaraz so one of some match akwa four France Carlos Alcaraz ono qualify what can no Borges and your gamer 6-2 6-4 6-7 and a 6-2 and I just Alcaraz and so qualify no we qualifying on court yin chance with the Spaniard and Carlos Alcaraz and some attitude. I missed road level, so I'm just really happy to be able to play here once again. So I've tried my best tennis here. For me has been a pleasure. You know, every time that I step in this court, as I said many times, it's a really beautiful court. And the last time that I played here, I lost. So I really wanted to play here and get another win here in the road level. Yes, and no, I Kakabia Spain, ya quite fan say Carlos Alcaraz, and I'll tell say Yadena accepts Emma Yankroma 9:30 and Friday. Name say that 20 or baby me and a pama and you pomo massa. Obadigas why you done bruta. I just one pound of body gas now on squeezing. I just say at the same number 9:30. Sompa Sports. Sompanie Enyumanie, Sompanie Kasia Bonie, Sompanie Osompapanie, Sompanie Radio Nie. Yabo Yaba Sompa. Mufasa hwe ne agye tomu dada na Food and Drugs Authority di almost stamp esi so de amanfo yigiro hwese yare akonkro na abekena wo ne Nyankopon na yi se nro ya kire me nua wo drugstore ana herbal shop bia akopese nro ibito Esmond Born Herbal Mixture Esmond Malamis Esmond Co Mixture na Esmond Pan Herbal Mixture enro hodo nyina yigire herbal center da Roma no de bedwa so eho ya bibiduro so yekuku dama sofo mama Esther me kofa bai Esmond Born Herbal Mixture ye duro bi etimi yefu yare pa tichiru no osa obeje tum yefu yare
bi a ye pa ye sanse wo yefunu ye ya no wa fe osi a obi ehun moboda na so nya esmon bon heba Mr. ye bi tuase ma kra esmon marame say ye malaria dro tata hwe abadwa so na tu typhoid fever se ene jaundice say ye malaria pa na etete wo de bomodin ase ni monimu ya wo bekokoto esmon marame so how ni nyina bebe na wiye sabada ho pa de a menhwe ma okraman bekawo na tie esmon ko Mr. ye kokoduro papa mafo je tuma edi wadanse emfa wo ni babie koko na fifiri oni paduem ebe hye ni nyina ase prekope afi esmon pa na ba Mr. ye san won capsules eno no eye ntiri ni mu adwuma waposo osisi echi ba bi atwetwe wo ni nyina ebe mu wagyina wanam so peme wo ye be ma omode mo no nso ani won paso bomode so benya dre bi ato Yichire Herbal Center e wo Yichire spiritual cream na ye nsenkyerene ahodo amafo edi ho adanse e na Yichire Herbal ba eye nnompe no mu adwuma waposo ba bia Yichire Herbal Center so ye no wadra Filla Chapel International so fie ho a ebe public park Roman school na echi ho afi adwodwom so Yichire Herbal Center e na edwakase ne di animhwe benya bi so to family herbal shop e na so mami route ho e wo dwafire service station ho a free Yichire Herbal Center for ahomaiso 0246 775319 0246 775319 Yichire Herbal Center di onyame kan ene bebem Yichire Herbal Center onyankopon no yarasafo mpanyimfo kan ayemwa se bibi nsikwa sanso na mpane ampa ni nuane ampa maye odasani amoje di me ho ntwie nko ade e wo se me bɔ me ho ban fama didie mu menumu ene mennamu me ane bɔ mochichie no se me firi nsu ase be ka kire wo se odenkyem kwa akura yeni machinye me nua ba ma me secret nyina ne okogie aman prekese herbal powder ne mixture ne capsules na manoma ma me ho aye din matu mire na wiu nyabotere na me kire osie no say diabetes pressure candidiasis gonorrhea odepu a me kire mu white ene nnamu nsayare bie wo nipaduanim me nua mema mu amahoden wo fem mode boss anamu agem mode ane okogie aman prekese herbal powder me nua ma mo so amatenkan yira mo konfikira mote yaw me kire mu a menstrual pains atadwe mo so mate denne mo modena na mo kope okogie aman prekese herbal powder ne capsules ene ne mixture na mumu bobi ne betu ase kra adura me ka ho asemi na na mo frɛ ne bubu adaban asiminta no ebo adwuma yi enye no nko an ye wo okogie aman ko powder surgery edi koko hu dwuma sɛ ya yamtim sisi yare minimu kwa aniposa uja wona ya moja nko a babia koko na didi bia no odia ne okogie aman ko powder kai sɛ eye mixture ena capsules aduro ni o adronini adabirijo herbal capsules mixture ene ni tin ya duro soronko kra Dr. Ado Spiritual and Physical Herbal Center diaba Sauda Femse team enye kasa bomodena na kwajibi na obesara sore brane hwehwe ye kira kwan won Nkoranza kumisa domase nearby Kiki me sport apenchire mufo betima frɛ Dr. Ado wosa kasa homa maiso 02578201888 ana 0547037 Shannon Suma me say we physical and spiritual works. Odia ne se obeko nanim na wa solve your problems. Dr. Ado Spiritual and Physical Herbal Center. Abibi Drofo nyina headquarters no. Asunekura, Trapotokra, na sunu ekura kron. Herbal centers ne doso. Now so na waja wa sobade e the whole West Africa. Senedro, etu gonorrhea, Saint Tempa. Eye eja Abraham Herbal Center. Yade be na doso. Breast cancer, ulcer, cocoa, anasa diabetes. Prostate so have be a wo no. Eja Abraham sebra ne nchen. No betu asiama. Afi, wani enka wo nanum. Me chere halitosis. Kohuru Dr. Abraham. No nanum ba ye hwe. Dr. Abraham wadena wo katabere bere ba won pensisie wasansa kokotira okwakyere bekere amendu bena wo so yade tubu akofa eduro waso mienu abadwa so wasunu kontunu enu ye memeduro emma ye memma ebeyi usishim ebedi wakagire mu watumye wura corners Virgin City so ye do waso wode aba abonche so na maya ni ti hojai sawunya Virgin City edi hyehyɛ ho a emma wase ye neat na ye nkabo ni bi afiri wo na ma wase twan samaman hwehwɛ eje Abraham Herbal Center ewo sunyane wodu ani kire estes kwan so a wa ben brotherhood asodan no opposite Dr. Acheampong Kumasi so Oshim School Junction Presby Sodan in Tempe anasa frɛ 0242 764835 and 0505 740223 and Abraham say what the idea be about the journey that's what we do the idea na see to a sambra bejo sika Sompa
Friday special mu yɛde ɛbrɛ yɛba abɛdi nkɔmɔ atwe da awura kyerɛ adwen ɛde asua deɛ nsɛm a ɛtete sɛ nyinaa yɛ a yɛka no adesua ɛwɔ mu no ɛne sɛ adwen no ɛbɛpie mu no na wafa bi na de bɔ wo bra nkɔmɔ a yɛba bɛdi yi ebi ato pɛn ebi betumi asi enti no ɛnɛ tie nkɔmɔ yi bi na sɛ ebi to a wawade ankwa nkogu sese ɔbaa na akɔgyina nkwantanan bɛɛma no se ɛnɛɛma mmienu pɛ na ɛwɔ hɔ sɛ ɔde ne sika bɛma no anaasɛ ɔbɛsesa ne nneɛma akɔ ne papa fie awade agu ne nyinaa ne sɛ ɔne ne kunu ɛne ne mma ne teɛ 90.7 FM ɛntamu no a wɔn teɛ no ne kunu ɛde owura bi so ka wɔ ntamu hɔ dabi owura no bɛdan ne kunu kasa ɔba na sɛ wɔanya na ayɛ akasa na timi kwa ma atemdie ne akutiabɔ ne adapaitwa no ebi so ne yere ne ne mma nyinaa ɛso efie no so ɔmotem no yɛ efi kakraka nipa bebree to compound house ɛba saa na aniwuo pɔtɔ ɔbai ɔgye ne ho baabi a ɛnye ne mpa ya da bi ɔkɔdɛm a ɔbɔ ane sɛ onyame nyi boafoɔ ɛmfama ne kunu na ne kunu ntimi ntua ɛka no ɛmfiri hɔ kasa ne ne nyamu owura no so saa na ɔyɛ obi adwuma nti no ni sika bi akam ankyɛ ɛna adwuma wura no de sika no ɛbaayɛ ɔde sika no baayɛ na papa no ni hɔ ɔbɛto ne yere ɛna ɔde sika no ma ne yere sɛ ukunu sika bi wɔ me hɔ eniegye ɔba wada Roma na ɔde ama ne sɛ mese fama no maame no nsa so sika no mu ɔde kɔto dan mu wie ya apɛ ɛna ɛka wura no ɛbaayɛ ɔbaayɛ a obisa sɛ ne kunu wɔn ɛna maame no onima asɛm no dada nti ɔsɛ mira nyantoboaseɛ sika no kora yɛ sɛn ɛna ɔsɛ yɛ sɛn sika no so bɔ ano pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛna maame time sika na ɔsɛ gye me kunu sɛ ɔbaa me mfa ma wo ɔbaa nyansafoɔ ɔkata ne kunu adagya ɛso ɛnɛ bɛrima yi baayɛ a omini yɛ akum hwan na se ɔbaa no sɛ ɔntua ne kama no ɔno na ɛbɛkyerɛ no nea ɔnyɛ onde nim nyansa sɛ ɔde ka obetua tetia ɔmpene no ampene to ɔnkɔ papa no hɔnkɔ gye ne sika mmerɛ no anaasɛ ɔfa ne nneɛma akɔ ne fie ɔde ka ɛnyɛ nasɛm maami wakɔ dwantoa wayɛ deɛ ɔbɛyɛ ebiada bɛrima yi sɛ nneɛma mmienu pɛ ɛna ɛwɔ hɔ sɛ wɔde ne sika ɛbrɛ no anaasɛ ɔgyae awadeɛ no na wakorɔ na ɔno kora yɛ busuefoɔ ɔna ama ne ho kyere no ama ka kora aba ɛne nneɛma bebree asɛm yi ɔba yi na no baabiara enyi sesei deɛ dwantoa no nea mpanimfoɔ aka nyinaa nyɛ yie ɔsɛ Nkoranza man nyina da anɔpɛ wɔ dwantoa mo ɔnyɛ den ɛwɔ asɛm wei mu bɛrima no gye sika na ɛyɛye ɔbaa no gye sika na otua a ɛyɛye asɛm wei nti bɛrima no bɛtumi agyae ɔbaa no ɛyɛ asɛm o anɔpɛ yi ɔbaa no ani abere ohia kamafoɔ wadwan toa Nkoranza man wo a ka wo bɛyɛ den yɛwura apam atena se anɔpɛ yi ɛwɔ ha dada sɛdeɛ wonim no ɔfa ma akye biem yɛgya nana sɛ apom yɛ right yɛsi baabi ɛkorɔn yɛda nyame ase saa nso na abawa Sara atena se ɛwɔ ɛnɛ anɔpɛ yi dwumadie nso abawa ma akye na wapom yɛ deɛ sɛ bi adom ne ahwɛ yɛ nti bibia yɛ kama yɛda nyame ase paa sɛ wadom yɛn ama Adea Akye yɛn ɛnkyɛ wobɛte abadwafo a aka no nyinaa so nka ɛberɛ a yɛkɔ yɛnim ɛwɔ nkɔmmɔ yi ɛso ɛne dwumadie so ma yɛmfa asedama 21st clinic ayaresa mu piesie ayaresa mu abakan ɛyɛ 21st clinic ɔte sɛ Paul a wamantam na dwumadie ne ade yɛ nyinaa ɔbɛsena di kanfo 21st clinic ba yɛ ene yensuro yade biem agye sɛ wankɔ so o ma ho yɛ ha na akɔ 21st clinic a ubehunu sɛ nokore ni yɛ wa yaresa ene wa yaresa ene wa yaresa kan ayaresa kan no ɛwɔ 21st clinic o sɛ anɔpɛyi wabie na pona to hotum ni kanabra enkrabata dunum Ghana ha nyinaa ebi otechiman wanchi brekum ebi wo goso
ebi wotakwa ebi wotakra de ebi ewo Accra Kaswa Kumase ehwa overseas ho oboase cancer quarters ni nyina uremu a obehwe sefi no dwabo so debi so ni nyina oba obehwe na mom wo Nkoranza de a anopei Dr. Emostando abawa Sara ene adwumayefo nkae ni nyina se wabie wapono to ho oje wa tu tumnika na bra na onsaw yade enupa nimde ene enfidia yade sa yade ema obia na ada nkrofo se wan kasa ko na kohwe yese no yemfa nkwa yaresa ho wonsom de enipa wu na uradam na yenko anatu botom na yenko no de ye wa nti yade no una nim sadia ewe unipadua tumnika na fako 21st clinic obetime aboao ovane abawa ha na esha ase ama ya asema edaba maso nie oba ya ase na yenkwe nana medase anopei na yachetie fo nsoso ene ahwefo wo mo jesu titu wono a eso data na omoko YouTube Sompa TV wo mo ka ho asempa se Sompa no kwasem ni mama bono east die ekwa viral enti ye bompenimfo abaso still ya pono no yabie enti adwatondie bia de emrama ho kwan fafro na yeninsa woso enti na sinti obi ano ese akokọ bedie ni ma de chense otie oni na no enkutie obi ano mane mebo obo bi abra woni Sompa eni kan entu anamo na oteka kire ya na ebokuru obi nso esua wasasa no wo chiachia ne pa titru ne di wo chiru nana yes sir na sa asemi de papa na kan nyina awie waka ne nyina awie true or false nti akasa oba ne be yi ansa ba akasa oba ne be yi ansa ba wo se jimisika breme anako oba no ye ni yi ana wanye ni yi nana de edikan no se oba no a ne sika ne ye ne dia obi abetua ne ka ena ninguase a ekoso no wompe na o kata ni kuna deja so nti watua ka no a anope ka mebo oba na ba so papa ba se sika no so ya busua ne sika nti oba na ka ho bi enya busua ne sika adentia eye adwuma be ma na ye ho sika ya emma be ma na ye adwuma na o de sika ba fie ya busua na nya sika bia wo de ye sika bia wo de ye nokre sika bia wo de ye nti de fempo ne se sika ete se na ba na papa na ba no unimu se sika da ho nte to de ne kura enye hu sure ukunu ni ho se nya ba kokoni na ye wo de ntina ye tuaka be ma no kura maaye na waso sika no mama ne kra kura ba no ho osema pagya tuaka fu edi na tem na wama ne kra kura abo asesa na ne nsa ka sika e ma ne mukura yedu ebi kura ne nsa ka sika no ade enche no na ye double wana ka se kofatua right na ene so kura mo ba fun abu fira mi wura ebi a wo ka bi se ya ba betua kafo no nso aba wo gina me so ka chere ne so onko ofanya abusua nyina na ne mo ba fun abu bi wo mo wo de be ma ne ni ho na ya ba ho no eda se bo a be ma na obeda na ka nye wo ba no ofana ade na koso ache otumi di be ma na tema ma bi kura ka ne yere no ka chere se wakọ ware oba na besi ho o yere sifa ko a onye bia moawo no nti kano odi ama ne ka ba no na kano oba na ka ho bi na kano aba se eye aka ne ba ye no kura no meaning se nkomo na na omudi na ote no so na onye hwe no ba na ka ho bi na kanaba nti se be ma ne sika ba enya wo na be pagya kotua yese akokọ bidie ni madeche oti uni na no nti ukunu ba mi wura wedi nya abotre be ma ne ni ho nti wo ba nya abotre na ofo maka mana drum pepe so ka wura no na de se ya papa ne ba ye na wakopagya sika ye de atua ka ebi kura na enye ne eyese yedio ebi enye sika yedi esanse enye sika bia ne yedi no kure na ebi nso obetimi eyi sika no mu bi atua aka kire kafo se onya abotrema no e ma ne nakakra na wapagya sika ni nyina akọ se me kata mi kuna daja so sika ne ye odia
be man ne nin ko be fa suspend ne sika nti wo de nti na apagya ne nyina se wo de akwa kotua ka be man ne sika wo ono na esem fifiri aye adwuma ebi kura se sika no so da asem so kashi wa abo nana bi kura ye de amane so onfa nto kashi wo se me de atua ka abra wantwa manama nti de di kan ba na anya de na oye oba na ye mfomso a waye pa ne se wantwa ma okuna ma ho no ye mfomso number 1 ne di kan ade bia no e wo se wo ma be ma no bansa ti ko nkwa agi da bi eni so oba ye nani abere se kwaji ne sika bre no ente sa afa ne ma nakọ nti ye se be ma ne gi sika na yeye ana enyeye e so oje e wo se be ma ne gi sika no na ye adesua ma oba no se emfa ho ne se de o dibrete empo waboso mutie no e wo so obre ho ase hye okuna ase ndi we no be ka se oba na amre ne ho ase da bi because anamo otu ye no nso ode korade nana se ye no ene sika ne ye oba ne sika se ne ye bosia se ye den wo so ode atua ma ne kunu no na be mai ba ka sa mensra o setua me kama me anko obedi matem no me kura e boa me mai bia me kra anyini nti me pene sa eno nko enkaye kan ye betwa be ma no pa na mom wa ye adwuma ana sa ye sika ye de soma no ye de agyawo o ma meduru ye kura amo akire hu sika dodo na no ye wo heya no mbe yi sika ekowie ye omukokoduru fie ana sika no so ate wo mo san ba ye na ye sunsumabo nti e wo se be mansa be so ne sikam na sika enyini kra se sie na na saka pre ni ho na ye kan kire o se na na for account number mame na wa bobbo na ye de 3 billion wa tu mu won sanya nso sika no mu unya hu message na no ubo hu se wani masasa kom de wo kura no wa me nti sika de ye anya sam ketwa bema ye dina tamama sade ne kra abo ahwete ne nsa so sikam no ne homene bepagya owo bibi kura ya obetimi aya ma ye mfaso etimi betu ya kana ma mfaso asan aka akire wose me de etu ya ka no abre sika ne nye osika nti de di kan wanya de okay sabio so owo bibi ya onkọ pedwanto ani bi ma onkọ pebosia no metu ya ma ne kunu dwanto ne de wa pa be ma ne se chinchina oje asam ne etiatia on pebosia metu ya ma ne kunu entuyama no otua wie na bibi wo akire a yakwa akoka nana we kire se senka ye wo de ye ya ansana ya buatan no se judge fu awade meba se judge fu ebua asema omo hwe intention behind no intention adwen eta akire na omo de atomra woni okunete ho a Canada no so a ye di natem me bisa no na wakofa oba besi uso ena wonye hwe no mo ne ho ade saa nkomo na ekoso bia no se ba wo no kunete a ke te se da no so ye nim guase a wo de ehu se wo mpa nim guase eni guase mfata kaniba ana mombe no wotu afa ho na ni sika ba de e ba ya se me de atua oh debi monyeje so kura mo ba ni tiri munya ne de ne sika nya ne dia na hwanka sika no hwanka ka de we kana otua ye no se ye be ma na ka be ma na ka ena sika no so abafie no ya abusua ne dia dia na kire se ye adwuma ya ye nam ya adwuma ye nya kakra kofi a nti o se me de bi ko me se me de bi ko me de bi ko me mfa ni nyina na ekọ ne aka no me de bi sie ato de dia no makofa nti de di kan kura we eni kwan se oba wo de nante wo san kura san gu kunu ni mu ase aka ho hwe asama ese da pono so yi wa kire na mi kunu de ka wanka se me ne mi kunu de ka o mi kunu ne de ka nti de nti na wo ntwen ma wo kunu ma no ankutua ne ka emfa nyina ni monyam nti wa ya de pa bereboni mu sa pepepe ade na oye ne ya de pa bad wa ya boni wa nya ne berepem sa bere na ode ye ne bereboni me kan ebukura be mai ya bona mane se usika no me de abo na me koe no yire na wo ho nti me de agya no bikura me kan wa kofiri ade esan se sika ba ho a
ɛna sɛ sika yɛ fa me yɔ wotumi yɛ deɛ ɛsɛ yɛ ne meka foi mɛpɛ fa akɔ akɔma no na mede ebi nso akɔ ha na mede de aka nso abɔ akɔ homa na ya efie nkora ni hɔ yade yɛtumi baa ɛnkra ba na nkora gu ho so asɛsie sɛ ade akyena soro aka akora wobɛte mɛma mmerɛ no ɔsan afrɛ waka kyerɛ no sɛ kapere ni hɔ koraa no anadwo no ade akye anopa sɛ woyɛ magic no ɔpɛ bibi agye na bɛma sika ba sɛ mede atua ka no ɛsiane sɛ ɛgu yɛ ne mu ase na ɛnya ba no ka wotua yɛ dɛn me na ɛyɛ meka me bɛma no ɛna ɛyɛ meka me nsa aka me sika fa ma me na me nkɔtua meka wo na bɛtua ma me kwan a wobɛfa so atua bi ayɛ wasa ɛndɛ me amasɛm papa no so ba na odi atema nana ebi ka oba no ne ekumi kura ne sɛ papa no ba odi atem no de ode ka ne de nim so ode ka nti won kasa waye koma ma na di atem a ene wodi obi atem no ode wokɔ court ana wokɔ police station say police for mechew police be twere report kama pa yebusa sɛ oyɛ woden wa amowo enso yebeka kyerɛ sɛ assault wadidi watema kan sɛm ani kwanse ɔka ade agu hu fi emretia enti saa atam na wadie no koraa no obeda hu sɛ bɛma ya record no nyina agu hɔ a edusa ne nsa ka ne sika wɔbɛtete afirim wo sɛ mede ne nyina akɔ enti oba na anya ade ɔwɔ bibi ya onhu na busuafo na ɔnkyɛ sɛ yie mekunu sika bi me nsa pa mama kɔfa kana wutuye no ewom sɛ watuya ma akunu but ɛsɛ kana bɛyɛ wo ka ɛwɔ sɛ ɔpɛ busuan na otua no wawade ɛho dwo na ɔtena wawade ase ɛnte saa de a ɔmfa ne bag no ɔnkɔ simple bɛma no gye sika na bɛma de megyina n'akyi paa ɔnye na ayɛ adesua an ɔgye sika no asan de aware no na wakyerɛ wo sɛ ɛwɔ sɛ ɔbrɛ ɔho ase ma akunu ɔva meda ase mame kɔ abawa hɔ mmra because abawa hiti paa ma hiti ɔfa asɛm a ɔkan deɛ mɛmɛ ne nya adwen na meda ase akwanya ɔde ame anopɛ mɛkyia Nkoranza man da betie de bia ɛdɔ ɔmase na namba sɛ bi sɛ ɔfa sɛ ɔfa what say bad ka ma ni kura gya no what bad ka ama ni kura ba na de ka ma ni kura gya no ama be ma na gya na nam ka odinti da bi ɔfa bebire wɔ hɔ bi asi pɛ biasi na me da sa wo kan ba mo de ka ma ni kunu ye den egya no nso be ma de ka hwɛ ne be ma ba wo dɔ ni kunu hwɛ ne ade a wa ye ɔfa o de ka sɛ ba wo dɔ ni kunu ni ya hyehyɛ ma ni kunu nti da bia be ma no ba wo di na te mo na we eche sɛ nka ba no wo sika nka wo tua ka ne dadaada ba bi ni fie nti ne ya nse be ma no se nyame aye na dom na se wa nya sika bi sia ne ma me fan kress aka ne ye den emfiri ho na me kunu animu ye den embenya ya ni brifo na oye okay yo ye ore oba ma abawa mfulu ofa ma men kasa na ofa asema wo kan di se be se ba ne won no ni kran kasika no kra be no nka sa ahokyere wo fie nka obaba no de aye bibi foforo akora akɔtɔ nnuane ana we ba odwene se me kunu de ka de bia nipa ne ba ebegu n'anim ase ofa say yes ukunu de ka sika na ba beduru ubetuma twan ama ukunu aba ansana wode ama na wono ama direction and instruction say yemfantuye no na ya no ye nokore me no ofa ya adwen say o say bi o ka say mobile abu metima afre me do e bia sika say me mfantua na me ntwen eno no wo ho ba un say e bia kura nipa ne be no e bia o se compound house nipa wo ho de bia ankora wo fie wo di be ma na tem nti ba wadwen ni kunu no ne yam hyehyɛ aga sɛ oh me kunu kura sa aka we mi wadwen ho ebi sɛ da bia nipa ne ba ɔkasa ɛha no nti ma me yɛ da me mfanti ɔba ɔbɛte ase ebi sɛ me mfanya ade bɔne ɛyɛ ka ɛna nipa ne da bia odu atana me di tua nti ba no dwen sɛ oh me ne me kunu nyina ya adwen kɔ ba ko a me di sika ne tua be ma ne ba ɛha no ebi sɛ ka na kye wa we na bisu nu ɔno ani sɛ be ma ni bi nka watua ena ba no so ni bi nka watua na ade na ya ne se wote compound house na
ma awalefo bia ne kunu na de bia be ma aba no abedu kunu atem na wadu atem na okọ wo ba be ma de so da okọ wo ba wo na wo fie na ye de twetwe na ye ka bi okra pie kura wo ye de wuntimi mpie fi se eye nimgu ase de wa hunu nti bibi sa be no ba wo do na be ye saa ba wo mu se nka wo fra be ma na nka wo twen ba wo do na be ye sen o be ye sen ne ma me mfa sa sika ntu ya me kunu e ka mfiri ho 7 FM ofa bi ni ho se bi wo ho anka sika nka ba no betua vi se we ka ne nsa wa adwen se ma me fa ntu ya ka ne mfiri ho nti bi ni ho nti me se be ma ne se ba no wa ni nyina mu na chew pa ya ade a yetwa bibia ato se ba fom na ka me pa chew na opa wo chew a na nka bibia to atwa Bible Christ says obi fun na so de o cheopa odisi obi so nipa miensa sa woti ase wanti ase ande na onye wan so de bono ne yeden chenti ba na hunyansa ni nyina mu no wakopa chew wanti ase ba ku mienu miensa wanti ase a that means ande ba na wo pesa wa de na ngu keke na wo nye firi bini sa wo kase ba no kra na ema kana eba wo so nti wa wadun se ba na wo mpa no nti we nya de bone aba na ye se watua wo ka ma wo mu se sika na ye wo de e na Bible Christ se wo ne be ma wara ho ye ho number ako nti sika na ye wo de a ebe na wo ni fi aba no kan no wo so ba no so wo tumi wo so utu na fa wo be no ba no wa miamia wa massage wa no adwa na ma wani wan sansu adwa ma wan dware nti ele ya won ko awde ese wo ba adwuma na akofi na wa bela de na wo yere ye ma wo onya hwe ma wo nana wo betena ha na wo kwa wo hwe ya wo tumoto enkofi de nti a wo kofie wo yiri wo fie nti a wo ko fie ho no metenti a me ko enya fie na wo tita wo yiri wo fie wo nim ne wo kwa wunya nti sika no so ya yiku atu ba no so de bi nti otimi ka se ho me fa ntu ya saka we mfiri ho na yenya ya sumdwe nde se bi ni ho kora na yenya ya sumdwe a yenya ya sumdwe nti wo de aba wo de wo pelo kire se anamo no oba no tuye no wa ya ade se wa yi ni kura ni otua sika na eye ya na enye ye se watua evise dabi se ni kunu so wo di sika no wo no eno de me na me ntuba no so nko tua sika evise wa fa nko tatale an se sika no se niama mienu ida sa wo de be ma no sika be ma no ana so awade no begu ndi ame na nam isa me eye me a me kwa akopesika na ba me kopesika no so ba me so me nsantra wonche sa me no wa ene se na wade no gu ana no fa bo ne ye den enche na se ma aya mfon so wuti fa bo ne nche de ande na ye wade sesen ena we so kra ne yamfon so wo ka na matua nti eye abusuan nyina ye de se bibi ba fia eye de nti se ka ba fia nti bibi sa se me ma hunu bebere se ba de ka ama ni kuna gina so agya no nso ba enka won ka se be ma na de ka de bia be di na tamiti me sesa me ne ma akọ wanye nti we ye dra ba na de de a kire be ma se wo gina so kra na o hye ba na obona ba so but as they be so hard you nana asem ye ni wa ya hadwini wo da so a nyame ya wadon watimi akre problem ba ko afiri ho nti eko animu no betimi ebi da wanuma na ato bia ebene enti wei no yayi eka na afiri ho no adidie ni akohoma de kakra nyame be ye sanna bi ni won so da bia na hote wona ba no manage nti ka na afiri ho enti ofase be ma no ngini sika wo se ma oba no ntua yo obetua kra otua wi a won sa ne man fi okay mate ma yenkwa afia ho afia nana ma che na wapom te say nana yankopon adome ho ye se ofase be ma no ngini sika abawa se ma oba no ntua wan kasa wugina hefa nana medase bebre ye chia ye tiefo asem we de nana so omo ya awarefo omo aware amamre kwan so ena omo te nana oba wodo ni kunu na ni kunu ba ni kunu ho se obi de ne ode obi ka nti nipa no ba odidi atema ne kame oba no eye me ya nka me wosika me de betua ba mi ni sika nti me de hye me mu na Nyankopon ya adom na wo so wo de obi ka obi de wo ka na wodi abrewa na maje e de amanipa na me de yes putogum ni hwegum na ni na kwanse kroma na ekọ
eti wode aba na made atua wo kanka wo mpo oba ye no ka wo se otam mesi wo kon so na se nam we so enam we kwa so na se matua wo ka ya ma na oba na ka se yenja wale a mejai sika no so no de aye plan bi o na plan bi na ade bi botae bi si nanim ana eda sika na nipa na wo so wo de ne ka no ono so sa sika no ope de aye plan bi ti wo no wo de wo koto de ne bodwe nyanya nkire de ye fa sika ntwa no to cover hole nti saa bi na oba ne ye na nso be ma ne se da bi saa covering we na be ma na asem ne de emfa kwan mu efisa oba na ni da ho a na ni odwene efie na be ye de oba na ye no fisa ompe be kan so compound house de bia be ma ne ba oba no wa be didi wukunu atem na we ma me hu se be ma no oni di ode ne kana ya no ba ko pese odidi oba na atem no ohu kwan ya ofa so adidi na atem na oma be man because oba odidi atem ma ne kame na se manya sika na me de atua ade ti na e wo se anse ye du sika ba nyina ye sika be ma sika be ma ewo sika nya ona oba ni na ade enti anu no mpo de ga se ye be ma ni sika ye nyina yeti awale ase a ye ni oba de ni be ma de ni na ye de a nti se sika na ba na se mehwe na se ebetumi asi ebo na eda ho na me de akova ho no na bibia ye okay be ma bia ni wa obeka se mi sika ni oba sika ni ye nyina ye de be ma ye adwuma nya sika ye mu ina mo de enti enka se ye be ma sika nti me ma sa sika ne da ho no na de bia ye mbra na o megu mani mu ase no didi ma na enu nko anti na se be ma ne se oja na wale onko no benya de o chen no me nyankopon kra podim se papa na waye no papa na waye na ofa we kwa de we kwa de ka me so oba no nja ware no nko mane ntia sika no mane ntia me o san ko pesika wo hemfa ntia ade na wo no wo ofa so nko na busuanfo nko kan chen za wa boka o wo ka tira hwan na busuanfo so wa boka oba no mane ha no hompo atopa kra mane mpa bi atopa de wa pa ma na me ka ya me a wa nya de me aka me mpa ato ede na mabone be na maye majesika de atua wo kana wo de ne emfie petepepe na papa na ba be dai wo kana ebone be na maye wo se me pa ato afini nyina so na nka be ma na ni da so na wani da so na nipa na wo de ne kana ono so na ni da so no wo de no na wo waje ne de aboso na ono so kodi de ono so na ni da wo de no so enti maje de ama na nya eni kwan po se o pa ato pa you that's oba no eni kwan kra so o pa ato that's otua sika no ontua hwe na wotia sai na wanyamfum so kitikiti mboseda ofase wom se kanu animgu ase be kawura na da bi obedi atem nanso odi atem ane ka me oba fon kra na wontume mfre na nka twen ma ne mra na odi sika ne ba ye na kawura no so beduru honom tinya afa na me betwe fon na mafre se omodi sika bre me fama na wo nana ka wa ka be pene me ba ji sika kura afa na ba fre okuna bisa se me fa fama no no fa nko na bibia to ntwa nya afa na de bi obegina ho chese problem e da ho na wa solve no yi no nti we atopa bi oba no ma ne wa pa atokura wa ha no ho eni kwan so pa atokete se na me my yard papa say ka wo beba no po ba ye mpo ka wo so ku akokoma me e wa ade we ya ma ye no wo ka wo di ade bia ye be didi watam ye yi ma solve me di one day atia kana ma wo be pam enye mi ye sika me ma ndwene kura se ye nyina ye sika e bi kura po na me ka sika mpo ni ho ade ba ma ndwene no ho me se ma wo de ye mbu anda ne ye solve sa problem no na ma tia right me da say na nanti we atop bia na na we say BC Bible mu obi de na kwaka kese na okwaji na wonibi na kwa no hu ni mobo na ode che no ono so hu na obi a ode ne ka kiti say wo jo so na kwa no say wo de ka kese me de achew ba we kitoye wa kwaji de a inde me so me ye de meje me de nti be ma na de say scan won tua da bia nipa no magu nani mu ase enye fine compound house ogu nani mu ase cha obeja akire de say wo nipa wo de bi de wo de bra wo na ya wu ba wo bi de ne de nti na ba no ye mfonso all right over mama nti quick one na ye nkwa ahoma no ye ma afre for mram okay said ye emma na jeje oba no so no me se obi ka kire me se papa na ni kunu de ne ka no ne mpana ne yira me nye akinye adentia
adentia afia nkomo o kan kosi ye ne nyina ye sese matua wo ka ma na wo ntia se na be jame ajame afutu ode ma no ma wo mpachew ebi kura atenie na kafo no bedi yewura no oba ne nim hu bi oba ya yi ofa se onu hu bi di anka sika na be nko betwi nani enti kwan bi so no onim ne enti ya ofa ma no ha se okwaje bosia wanka nkyerɛw nenso no ne diye eduru se wo de die na atua wo de ne sika na atua man ka se watua sika identia na de identia na ni abere no sika ne ya adwuma sika enu gwase be na chen se adwuma sika je to ho na wo se ya de atua ka wo mebusam se ba nyansafo wo de ne ketrema ekura ne kunu ade ne efe ne se wo ba nyansafo e be ka kire be ma na wo ye kafo ne se miwura se ye diska ne beto no kura miwura tobo jakasa na de ko woni ha sika kura na obi de abre misesi yi manemra ya de sika bebrew ba nyansafo sa ni die na amma no wonderful eno nko anti ena ese oje ne sika nti na yeso otu sika no because oba no kwa bi so no wo mu ni kunu se obu ni kunu fere no a anko be mana ba na wo matena se abo sika no kura echi ama o mo kra kura pagya na o mo adwene ho se kafo no nso sika no be na o wo ha nti die na yenye kwa bi so no wa mebo sika na echi ankyere kafo no ama wo hu se ne ka wo de na ebo ano pepepe ba kokko ni wo na akokko bo wo kunu sika echi ehu ne ye de aba se ene ka no kura eye pentimidi atua oh eya so de da fom pa ebi anka chire kura hume mobo na de ma mebre kakra we kura no yese oye adwuma tete ode o hyeda pa de saka wetu ne tiri so de ne kofie na okobo abusuafo amane de ne koja enti sika ne ye ready a na o mo de sika ne na oba anaba nanu Yesu omukobisa Yesu se asem bia nti be ma betima gya ne yere dabi so makoma de ntira enti oba na akoma de enti a wo se be ma no eji ne se oba na akoma eden one ne ti a kai wo hoi no ontimi ensi fem enko wo bia na busua ebinum obi wo ontimi enko ho se ka bi da mekunu so papa ana wofa misremo momwa me na mentime nso mekunu asene kakra ente sa eningwase no fa ne kunu eningwase nko na busua de wo he na chan ne de waye de ne mebusam kai sa ode be ko na busuam na sika ba na me dia se wa wo sika ba na uni ho na eno na da fidie so yo abusua na te wi asi nyina we kura ya tua ka wi nti se de enye fa bia nimbiem sana oba no ka se se we tua ka na wi wo ka ko na busua wo se be mmoa na bentu a wo ka ma wa ofa wo se na wo se afili wo to wa wo ba dwen wo ba ka se ba na gu ani ma se o ko peska banti o kwa no anu no dabi na che se ho nye de nti o kwa no anu no na nti oba na anya de no kure de ba kope wa anya de bia nkomo aye di kura no ebe ye obi ahi kura ma waka se be ma ne se chen obaji ne sika beje koma no na wa ware no asundwe mra de efeni de efeni nana se be ma ne jiska mpa na ba ne tueska nana enya se bia be ma ne de che na enye yi o na mmom wose manye kom she beri ma se ahobrase nyina mu na o se be ma so do wo yire nti se wo do wo yire na se wo yire aya de se na wa pache na na de nti a wunja ma ne nka wo do wo yire ba na fun wa pache wo nti a wunja ma ne nka sa do we a wo ka ho asem no ndi ahobrase be na wo kwa ne betimi aye bi nye nipa sa do na aba we ka na me kai se Bible mu yo nti mamo nkeka kura ma oba ne me se na mapa wo chewa wuntia nana me se ofase aba wa mo we de nyame nko na betimi aye ndi ma wo mo nka ma oba ne timi nya ne dabi ena aba wa nso se Bible mu de mind bi wo Bible mu a ye do mind bi na waware egu do atoto nyankopon de ho se me ya free din na bre okay we dey can story no me can story no say wo ware baby na ba no o ye dwamanfo wo okoso ne be ma hyedem be ma no kofa ne yere de no kofie
any 3 days obese akọ obekọ na be on foforo so ofa na yire de no kofi be ma na ya ma ba na ye den esese nti ode tutu Nyankopon do a wo manipa mpempare do se na ofa ye fom Nyankopon nso wade cheye onu ye nyame o aha nti onu ye nyame onu ye nyame o ya de na wani nwa wapa wo onu ye nyame o oba na anya de nti muntu no fo se we de se ka wanfa so de kwa ya de boni onko peka no mra sika no onko pe mra na ode ma ne wi a na obehu kunu papa Ofa medase afia medase sese abusuafo yedi nkomo no babia yedi aduru ni abawa se oba no tua sika na enye ye ma oba no ntua ofa nso se oba no nji be ma no nji ni sika afia se daebe oba no nyini otua enye ye na asemi abawa kan asembe ose se odono ankasa dia wase wotumi jama ne ka ofasa sa ado we so de eyewu enyam ko na betimi ado ensem bi wo ho a ne ye eye den nsem bi wo ho a ne ye enna form obema anopai oyere se fache no nasem nyina ni na fomo be ma no se obegya mu ache ne yere pa no eye ne den oba no so se ono de na onim se okura de oba no se no ono de waye papa so pa nwoma so enye na num de na ne yiye ntia well obi a wo sade ositi asem ya se mayemra wo nche na fa wo so adwen kire bra wo ne oba na nka obeye den ubetua sika na tena wade na se ana se ubeji usika ana wuntua bema na jisika na eyeye ana enyeye 0598 994 994 0598 994 994 hello good morning within baby akasafi mpacho me de Mohammed me fefe Nkoranza me da asemira mayenti wa no pay mamencha mo ne wajuma panda no pay right no kwasem e wom say na ganche minia no ma no say mom nkasa because of omoye ma na mon talk in favor of Obano apan ukai mbebu sentie bia samba ako nchichemu du se oyere pa kila na obenya na no kwasem e wom say transam to my yebu say o se oyere mra no hwase ma ni kunu oyere ti ene ye bema enti se Obano wa hombrase ma bema na adentina wanya botre ama bema na ma woni na nsusu ho ansa na wasiginaye apanse se akwakwa se Obano siginaye ma bema no otuma se omuba nu nyina ntenate emfa dwi ansa na obetua motua enti Obano apre no enti manu mra wo pate na wasiginaye ma bema enti bana ya de yeda asebebre no nso wadwen trade ba good morning. Good morning, sir. Udeni baby akasafi. Amen. Medasi yenti umiru. Anapay de echa ati ma abega furinga. Obo joso. Da anse bene apam ya adwene. Kwambia so. Oba se bema de ka. Na uno bema ni nifie. Na obi di musical brand na se utimi nya goduro. Ko fesika se yegumeni masin timi ko fiaka na. Okwasem ni hone die na jeze kumu bema no ba na jeze onya bema no kwasika obetumi awia ma na yeyi and go kana bema no die kana obidi abrade ma no ni kwa be oris kana ari credit kana be ye is onya ya go so wa ka otumi so fasika no eri ko pia kana okwasem no say ye no kwa so no bema no ne ari zede se we tie ye nu awori ka mu ze say ka ze ji wo ja wari okay ji wari di onko so
and one about them. Almost very wasn't to say. So the cat now so was going to be Tiana, what just them and when you say, that man is cannot buy only quite what is kind of fossil. If you cannot acquire investment, you know, you know, the Piazza Cano. Now, one of us is getting me out with Piazza, when Piamo. Would you come on? Say, Beman, sorry, go about it, Beman, by over that canal, what did you have to What is the Ukru Balvinus Cano? A Piamano. And I get on your good those of you can't do it to make a Piazza, man, Afrono, or just get a city, but Ukru Balvinus. Now, who did I say, made a maniac in Timmy, Penuki, Timmy Kufiakana. And another man, Uncle was done Piacano, and then it's going to be an over result of Kutia. Yeah, that's it, and also, dear, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, hello. Udini baby or Kasafi? Osofo. Okay. My 81 pay. There's no center. 90.7 Right. Yeah, I can't no credit. Obana phone. I think first some of the facility. And now, Philistine for Israel for Baba Philistine for now, I read the crab. Over the Quantia Israel for no you can store that over for me. My Paco. Now, it was town of Center over for it. If you are not so intentional, a good crime, very good. Over for the dance, I have to. And not will say, it's good. I come out. And I'm for dear. So a plain local boy, you will say Israel from Edin show, Philistine for an Obama, you should be massive. Okay. And far you go see a home for not yet if you come out, then man, you got no time to say the Papuchaka. The intention is right, but time in your car. Okay. Time you know, and your cry in the center. Or this kind of a command man, often called train, and Kademan, and Sana. What is this kind of actually man and Kademana who I am the Pastor. Yeah, that's a bit no I drink travel so they buy Adea Akye Abia Juma dears in here. Good morning. Okay, 0598 994 994. 0598 994 994. Good morning. Good morning, Owoahene. You rap for them Sika. Sika. Chief, you the Martin. Via program I'm with the back. Chief, our dear the power. No correct. Ulo be ma oti ho na sabi unira ha gene kakra sa na oba so se uni kuna ha gene e bi se obetima yara da ho e bi bia so betima afo wa abrabom ti eye se be ma wo ho na wo yere na dia menu aba ne ye no kwambe so from so ba kakra sabi ben fo se kafo didi and papa so se o de kana otua ben now keska no ba ye nka ne amefia ne se nka menu aba no bi ska no beto be ma kwa be gina okura didi atama o de mamu ya no ukunuba papa ska na usiga we na asuma se dia ba bia ma hu se kabida wa bere bia ye hawo ska kopia and secondly oba no so je ska no wanfa ko ya de different sa bere no am kan no de kwa kopia so de no ka o de ko babra o bia ye de ni kuliska bere no kukile sana o so de kabra bi no de kwa kopia okunu be wo bi sa no kra o se ya zika ya kwa man te de ye bi mo na o de ska na ma no kimfo so oba ne ye ne ten ko so de ska no to mani kunu no ba uba mi wure diska no be that ya so be fia be da ti me sre e fu ku tia kan asu bi mra ki based on this no me sre be ma no o mani ngina so so uja oba no so de kan o tia ona na me kan so ye na obiem on bar ben trat na mo mon kan san tire ba no se ne sam ti bibi baba on twa mani mra be da wase yo yes da se be good morning. Hello, good morning. Good morning, Pacho. You may know the flower. You might ask me, my entire one of pay Asami Ujina Hang. Pacho, make chair, have your food in a woman, Joso. Pacho, no, I mean, okay, that Bible say we emphasize that the Makaiza more. I know.
Bible yang kata awadi uti bema. Aine. Na kana ko bema ni ekira gbe na bema ni kan na ba wa ekira gbe na se bema uni hona se de discam na se o ma wa fa de afi ni ofa papa enkayi na ko ense nke so ken. Na go di bu mani ko. Okay. Bana de wa jade. Yada se bebre ne wadwen kire e wa ha 0598994994. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Would anybody be a Kasafi? Yes, friend, I tell you, me da say Mira, my intio. The question you this amount you do book or say. The Obuku, how any of the Aquapada. Let the baby be a baby nothing say. Or no, the Ira Aquapada. If you buy a roof of a money, have the Maya for the Fiacaba. Okay. This a man, mommy. And hello. 0598994994 0598994994. Safe no ababeka ye ho a Friday special Adea Akye Abia so enie. Oba one ni kunu ti ni kunu de obi ka na obi sik nipa kora bedan ka na sika na ba na ono de ni kunu sika na tia ka no. Ni kunu ba ya oso oje ni sika nye saade a awade no ebegu onka nkyere ne se ontua ne kama no. Asem mpempenso a aduro nie. Be ma no je sika na eyeye. Oba no so tua eyeye na enyeye. Etum de awade go ba ana etesen. Good morning. Morning. Me ba cho odi ne ba bia Kasafi. Apa woni akwadwene ya dunkurom. Ye da ase nyame nhyira wo. Asa we no. Nti na ye se eti da bi so pentama eye. Eti da bi sina won pentama eye. No kre. Kan dia botre. 90.7. Kana nya doctor de ente ba ma na bedura nyi bire kura pa. O ba pa miura. Obi na wadi u kan wadi kana ba wonti o kana wadi mpacho ka da ya gina fakotua. Kami jide de atinje ba beti. No kre. No bana so o pese wa yi ne ngwa tefi ne kuru so e fe na kese na motim nti a wadi kan ko tie na mata atam na bata no. Aha anti asise ne de na kra so bana ye de wa ya botre chai ni kunu. To kana nya baduru de se awotu kwa na papa mbakwa ko tie kana na ka ade atinje aba. Obana ye mfomso ana. Obana ye mfomso. Obana wa ye mfomso ba. Okay. Yo, madam ase. Yes, that's bebre no wadwe nkyere. Hello, good morning. Star Joanna, good morning. Nyame adom ya ho ye pa. Yo, asema e daba maso ni o. Bada Roma, ugina hen. Metacho Bible says, "Wo se tia wale mu a." Na Bible nda say, "Uku sa se tia ti ha." Yele. Jai. Ani nkuru. Onti wo fa obaro. Duka no ogu so be tia. Na wo nya bi. Kame abua na seja, ebe ti o ku ta no de tia. De ba ne ne bi. Ebi ja ba na se. Kan ti ro ja obana. Ha obani se tia. Ko na wale. Ko be tia ba de no be ai de. Ebe ne yi ma no. Obi a on pam pam ko e ti ro ja wale. Yo, yenso ya da ase bebre. Mana ni abre. Mana ni abre pa. Okay. Also send out si dwen ho. Oba na de no nse oye papa o. Ye di ni kunu atem efie mu. Oye oje ne ho ba bi enye. Ni kunu ni ho kra no. Na fi ho fo aye wese na ye kan sem etia no. Oba nani da so ni ba bia. Nyame nchade. Ena ni kunu sika aba. Ena ose. Ene me di sika betua me kunu kai. Ya ni di kura ye bebu ada na me kunu anya na sondwe. Na me kunu anya na ni monyam. Be ma no ba ya. Wose wo gine sika afiri oba no ho. Oba ya ka dia yara. Be ma no se wo gine sika. Anopai ye bisa se. Be ma no gi sika na eyeye. Ana se oba no so wantua eyeye. Asema apai ye pese ye hunu se oba no
papa nwoma paso opa nwoma so no enye nanum de o na ne yeye ntia ene obi nso se fa kontem e de amane nam 90.7 FM intinka otwen ya ena bema no ba ya already anungwase no enya ba wie obi adi nso okunu deka obi adi nse papa no bedan aka wo ho entina nka obetimi atwen ama bema na ba na yamfa na nidie kakra se bema ema no yamfa na nidie se ono asika no ye ne de ano onkyere de yamfa sika no nye ono aso ne de ka no na yenhwe na na ye de Yesu ko Pilato anim no wajinso hohoro ne nsa se asem idie onim hu bi enti sei nanka oba no de bema no sika ma no ena bema na nkotua kada nanka ahohoro ne nsa afiri ka no ho ba ni nyina mu no ma yenti unso adwen kire 0598994994 0598994994 Friday special was some person about say why then na say ka for this can be na ba no de ko to dem na o me ko tade aba na obe na kromfo abefa ene ka ba na bua pa afasi ada bi ofa say sika na yes sika ye nso hie ehura ebejo nti say be ma kromfo amefa na say wo de atua sa ka we afro say fi asundue ebejo fi ebejo a ne bo na ne de me da say hello good morning. Good morning. Good day, baby. Akasafi. But me jaje de simi life. Me da say, eno, my intio. Ato me de ne say. Ye di kano. Ye de komre mu dia, ba ne ka wanya de. Asan da wo mani kuno nti. Ana mo nya sa adene. Ise ba no kasa obejai, na no kasa obejai ba no. Ata be ma na bia na ono wa plan dada. Na ta se we dia nya sa be ma ni jira to sa wodi jai ba no. Kini na sira ne se. Be ma no wonja bibia manenka. Na eni mo nya ne ba no to se wodi ma be ma no. Wonja bibia manenka funso ne dia enya ba. Wonja bibia manenka no nware ba no yo na to pra no kwa wade o maka se ba nya de a onfa onyaka o ba ma no dia ti we de se time na kan pra ko tiri ba ma e ba no so na wo ba ma no ka na ko su ni nyina mo wo kom ene bibura na nkura ni school fees ana se how bibura o ni nyina ba na to ho na en mo nyama pese o se na bibi se ya ba onja bibi amanenka yo yeda asebebre good morning 90.7 FM hello good morning nana udeni baby akasafi sorry nkrofobia ba ahoma so okay 0598994994 0598994994 good morning. Morning. Udeni baby akasafi. Ache me comfort me kasafi maksa punchiwo. Oba ko ne ma yentie we. Mpacho abaya no wanya de kra. Any saying Scan nya ni de nke ni kwanse ko tia. E o tell play to finance. Ela to finance wanya de o pa cho no ke o tell the channel. Okay. Yeah, that's a baby. No, I drink 0598994994. Good morning. Good morning, Nana. Nana one. Nana one collect. That's my entire one pay. Nana mandakra na me yiri bo but se me fan to some finance vi ko so. Ah, ne. Me te to wona mi ko tie ya, hwe oba na ye. Ka di bi oba na ya. Yes nya nkofo ye ta ba na ti. Nana mayen kan okre one entro ne do so ade oba ne ye ne memo bia ka boso ntini bo so oba na ya de wa nya de bia ofa na esi akwa na be ma no frame se be ma ni asem na sire oni me sesia na o frame se nyeso bia onu mom na obi de ne ka dis kan kwa ba yo na mom obi enim kwaje bo chema nipa no ene nipa no de bra ne setam na so on fan koma no wote nkomo na se na fe die
Come on, me can you call Blanty after so they be damaged? I was your first time on the way to the European Quadrible Center with Comana. You think you are can. I said, I can't tell you, and you get some questions. One first come on, on back in there, right. Yeah, that's 0598 994 994. 0598 994 994. Adea Akye Abia na ye fiada. Dwumadie eye Adea Akye Abia na fiada bia no eye Friday special. Ye sheda e de asem baako asetena mu nsem baako to honom na ya pensem mu. Ye pese ye sua de adwenkyera atiefo e frɛ kyerɛ no eye adesua. Ebetimi ato ebi so ato obi pen ama ne na wade egu ato obi pen ama ne menase pohye ho ato obi pen ama ne ye kasai oba da fom be ma da mpaso ana be ma da konwam oba da mpaso eye nsem bebre eye asetena mu nsem se ba na wanhunu ne ka e ba na wanhunu mu so a ebeje nsemu eno nti ena anopa bia fiada sompa yetena ase na ye fa asetena mu asem ba konde to ho yedi mu nkomo sompa nso te se wa niema esisi wo ye fie mu no yenso ye dwen ho bi niema ekoso ye dwen ho niema de ohawba ye dwen ho ye kasa na ya pe emuaye adwen a ye kire nyina wo ye oba na no kunu tia wafa bi wo ye oba ma na no yere tia wafa bi ebeboa ama bibia atume akoso kama ede ama ente anopei eno so juma ena yedie still ahomane da so dem obetima frɛ na wache wadon offer ana ba wana na okasa offer okay edien bio na opeso de kana afi nya ngwamra tie nkomo ana na wande betu se nyese waye adwuma kora na yetua ne ka o wadi obi anim akɔgye bosia na bosia wura ne disika na ba won san ni anim me yemfa nkɔ no wo se odeka na odeka ba ebidi watem nti medi atua ne edikan no ne ne etwa to nyina oba na anya de okay wo mre ne ho ase na de nti abema na ye we no de pe okodwanto de nti abema na ye we no nye ni tirimu na ede nye ni tirimu na ede sabi se bi wo ho a nye wo na abeka na so onde odeka no ne de na ye bedi watem yonko be ma beba ono so ne nsa hia se kan se wo a abedi watem nam kanti na utu aka no ma no a atem nie no obepepa na wonu mo obeka sansem na ma wo mate no utu aka ni wi a obekwa kodi sa adanse na na enti oba na anya de one try right sei de aka ne se ompe ba bi obenya bosea aninguase de eba na so sen atem na ebedi no wadi obi anim akwaje bosea ya tua scanner ma o se me de ka na ba no so busa no nti oba na anya de ya bonte na wakoye wade una ese obi tumani sa de se na asi nana nkomo ya koso wa adwuma mu ya ye mfa nkofie saa o nti adwuma mu na woni obi edi nkomo na mesrew wo de mijiwudi di manim na menkwaje bosea sumasi ana yanye bosea wa ba wa ho me hye bose bosome nkwa wieye me de beba wo de animu ama yakwaje awie sika na ba ye ba ye no uni fie ne ye de ama yera to ho wo yere se wo de kanti wo de sika na tua abra wa mo wa mane na wo ye sososo ya sichiri ya se adua sanka nchiro ba ne se wa nya de sesi e obibi ya enye nipa anim kra na wo so de kototo e wo se wo pebosia na omukoyi se ningu se we free ho se besia na onya bi nti okodwanto ayi na ningu se we ya eba nso e omra ho be mani ningu ase a eba yi je to ho mame afa so we de akura de na ningu ase sen ni oba obedi atem no so nde wo so wo de ne kase yi na wo nsanka sika no na de wadi bosia nim je kotua wo se me de ka me de atua we ya be ma be no enti kwan bi so no oyere kura mo aba ejimifo na so oba ne bu no nso a ko betwa mani kuna ba enti bra na ni abiri nyina no yese oba na ye ba kokoni e woni kunu so wa huratena ni kunu so de obeka na ye adwuma enti na ono utimi firi ni pem e de sika kokotua ni kunu ka bra o mo na mane anka efe kura mi wura sika bi aba na bosia we de eningu asedodo
hwefie ha yeti oba nti ana ye ofe yenkonkotua na wache se ewura obi sika o nka nya wo na abeka ena sika nso no na nasa wonsa so sika mu a ene se eye 1 billion won kan nwie no obohu se wo sika bi e wo ba bi a ayira e connect ba nyina eba. Okay, good morning. Good morning. Would anybody be Kasafi? I have of a John Kasafi Tango. Over John, it has meant you. You, young from so. And come on, was kept there, you know, so clearly can what you could see a man and can a cross. Now, Kissan could deal with Kuna Ponchania who now. Right. Yeda say offer eno dia wo de eba ye offer for wanu sina fi mede ma no si aba wanwuram na ye kuka so emra enwuma bia e wo ho se eka eda wo so a ye wo strategy e ditua ka emfa ho se sika ba ye nitua se sika ni ye wo kwan e fa so tua ka dabi nye sika bia na ye di sika no ye sie na enka enti wo de to ho no e de foforo ba na mum wo spend dia wo bra nse wanya bi wo de fa we bra. Good morning. Offer. Good morning. Morning, offer. Offer pato. Bema wo kwaje besia. Wo no yire na fie. Dia na kwaje besia ya yire ni mo mi. Da bema ka tane yire so kwaje besia. Ana woni ta ka. Oh, dia jina mu. Ya ha ne utu ya. Ajina mu kwaje besia. Inti kwa ni pantamu basi ya ngabani samba ngonga ngochiyo kwa niteni kwa bibi yake na mpenzi imerebi yecho mu right bana kwa jibi kwa ni yini mu sadi fa pamo kaje jumu mu ye mfa ngochi ba chopa no kwa jibi sana ni nyimu wofia e papa mama police kwa beto right yeah I say good morning 7 FM good morning nana yes sir yamma manon tiase se anya so bia e koso adu ma se o papa m kan me yira ameneje anya nkomo bia e koso adu se bia me customer me customer bi ka anase me customer bi di me ka number 2 omo me di me ka nyina me timi de le sama me yira na anya possible indi na bibia na betima ya be akwakopo eya mane indi ma o se yo ye no ka kwanji so nka bia ni yie mo so channel no fire o de ya de no enya no kwanswa ya ka bia e kwande se bo tiru kuka wo ka na de ja papa ya se so tro mienu e ma ni ha ne se unya adaje ene ntina akoyi sika wo bank ya kan kire wo se kan hu saaso ansa na wakwa be kan asem foforo enti unya kan wie na hu sika dodo a wayie na fe adwene na ahya se ye adwuma weyi ko akotua ka webi weyi ko water and light bill we ebe chop money se koba se bibi enti na nkora ne bi yare a ene beye enti ebe wie na wo a wo ye adwuma no bosome no nso no na wankasa wo ne kapre wo no se adwumayefo no na wo ne hwe wache ne nyina enti ye mfa ne nyina nkogu fa akon eno achi no wo di obika na wahye se bia bosome we ye wie ye hwese bosome na wie ye ne nuru no na wa ye brebre tua ka na wie anampo nyasem papa bi ka kire no se de be ya na koma beto ne yem na mom enye chenchen ase wonya kase bosumi we awie no we de mensa aso enye awufu sika ye mfa nkonkotu ye sanse bi enchenchen nkopeka so obi odi obi ka emra ne kire se wonyere won tata wa ma wonfa ahomte ne ahompepire ntua sanka ne sika enti de wodan ka de udidi onie hem wonie udware wonie eno ne strategy a ye de danka enti wo nso a wutua no ehye wonsam kura no wayere ne yetitin akire sade ebe ya ebi beba be ka ho ansa na ebi be firi so afiri so okay enti saa na sika na kwante udinaza be ma na nyini sika be ma na nyini sika sanse we ye bosia ewia na fe wakire no sade yesibu yekunu ye fere no bibi ne a communication mbetimi edi nkomo ama na yeye na wo a wonfa opemu nyaade na na tire esi nipadua nyina so nipadua na akwa ne doso na nsutire nko ne ho ne ma doso eche nipadua no nye tire hu na ani tua tire no mu na adwene da tire no ho na aso no tua tire no ho na ano no tua ntinsa enkasa yefunu nkasa nan nkasa ano ne kasa ano no tua tire ho enti
wo kunu no wo na ayetire nti so hu kunu so ne tire ampa wo beja na ma adwuma bi a yeso ye no ne be ye abawa fa wase me dia wie bra na yenko me hwe ofa ni pa me wa ye den say o se me nsem nya na be ma ka che na yere nso na se ekọ be wia be wie be na nim nti se ba na yina nim a wa baka se wa ye de ana ba no so ye BBC na ono so anka nchira baka wonde wo begina so agya no nti de nti am at times I say musisi masa na sompa ye hey okatacho ne kasa bia waka wo say so okọ ware be ma na emfele ade a die be ma mfele ade a hwe se be ma wo be de bia ye di watem ye da woka je se won fele hwe mfa no ho nti wo sika na ni so obetua wa hu nti ba wo do ni kuna wo hu ni yam hihima ni kuna se wo se ma minyi sa ade so we free mi kunu ti so na ne ho ntona mi na mi susu se wonye bo ni bia nti mi de ma ba no ntua sika na se obetua kora na ba no kora akopa cho nda atimi se wanu no ho e na wakopa cho na se still na se be ma ne se wo ji ni sika de a na ma ba no ntua nti wo de be ma no fa no komo na busuafo se me yira tua me ka ma nti ma agya no na won fa no nko me da se bebre be ma no fa oba no nko oba no koduru fe na ebisa na kwanso a ka se na mi kunu de ka ena ni sika ba na me de tue ono ane ka nti wo se wagyae me enti me so maba eno an no adesua wo ha ne se nkutahudie wa awade mu ade a eye enti oya awarefo na mote a munim hu nkita ho ba ye bibia bisa be ma ye bibia bisa ba akone aba ne anwono nti no ye koye ba ye di nkomo ye kiradwe na ye we no na bibia ye kama wo ha enom nti no ye nhye eno enso amienu na abo anopei eye non kono ade ache bia dwumadie so enie ade bia ache a ye de munsem ene mawo ma yenye ye dwadie nkrato a edi awieye ye ba ye bekodwa so na afi yafa edwa so ama ne nyina ye de abrel
ewo ha enom ye ba sisi a 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu dia bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womagidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho Nkoranza ye ne Presby Bank ne di animhwe ye ben Children's Park Techiman ye wo Enkane GN Bank Dynamo ye ben police station no wo sunyan kwan so ena Kumase ye wo Ahwa overseas ye ben Alpha Radio ana Timber Market Freyen wo 0544 664410 21st clinic ana womu ye sciatica expert. Hello Kofi mabedon Nkoranza na maye wa kashe wo me hunyina sa onu yamani abre miniska timi yamani zenka bedura na nkama ko Fidelity Bank na makoyi cash kakra to me ho na nkama send this cash kakra ma kosua enso me baye Fidelity Bank ebi ni ha mo mama ne zumi rubber bia yesi cash ni ho se wo zenka o frementem hwe mama ncho bisa se ope Bojibo Ventures Bojibo Ventures e honko a ene ye sika esan send sika dodo bia ope oh yes mobile money there network bia ubo number na nedem oton Richard cars and sim cars or your transfer and also register sim cars network bia oye we nyina hwe na yesi mawie Bojibo nko a na Fidelity Bank and Eco Bank agent e won Nkoranza ha se ubi account o send obi sika ana se ukojiska e dey free Eco Bank ana se Fidelity Bank account mu no Bojibo Ventures emfa ho ne bank ya obi save obetumi send this car no e wo Bojibo Ventures. Oh wow. Yeswation no so ye adwuma. Nkoranza Bojibo Ventures e wo adinkrase. Edwabo nsan no nchepe. Meda se menua. Fre Bojibo Ventures e wo 0248 089 463. Bojibo Ventures. Ehwehwemu mapa abeda di se wuyi yade bi te se diabetes ene mojabroso efiri ho a saa yare ye didi so yi yare a ha Ghana fo adwen pa sisi yade ayemtim ena koko yare a se bawo so a woni anika ene anije wa brabom na 3A co capsules no ya heda to ye bo ase ene ya yese se wonum aduro no a koko na fifiri wo yam afifiri wo herefa ebeyi di afiri ho menim sabre baabi a wo ya wotemenka ena menim onipa bi a koko ha no ena menim baabi a koko no adi wakoduru anika sam wa hinta sam wa sabre ya wotemenkan medema wo se edin no 3A co capsules ya koko master mesra utie na sha no nso babia ya wo Ghana ha sei no gia number yi na frɛ yen 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules aduro yi ye koko master yi mu amu watachiman ene ne mpatamu mfomani nkyerɛ efa fodwo ena afen so Gordon amankwa ho ebiemu nso Nkoranza ene ne mpatamu Africa Herba Evelyn Amekwa Pharmacy ya ene Black Man Washing Bay no edi nhwɛ ni mu ahofadie Herba Emos Efa Chemical ena abibiduro depo Adea Akye
Sompa. Dia waguo no enoa ena ucha aha eye sompa yakodi edwa edi awieye afi ye na adwadifo bi ase ntentem so a ansana ye de dwumadie no aba awieye na ya ba be ye birthday wishes ahodo bi a ewo ho na anope ye da ase no na ye sha ase no ye be da eye 21st clinic for ase papa omo kita ye mu ema ye de dwumadie bro 21st clinic ewo nkrabata dunum Ghana ha nyina CCA wo ma asem ne se baabi bia wo na yade hawadwen no tumnika na fa 21st clinic say doctor a mismatch o diagnosis a bia woni asikyire yade so doctor bia kan cho so wo asikyire yade na ye ma wo num asikyire yade wo nsunsan so ne ha we de bebro 21st clinic e be hwe amaw ye onkrabata dunum Ghana ha nyina ebi wo Nkoranza Children's Park in Chen Ho ebi wo Techiman Sunyankwan so GN Bank dan dada no emu ben police station no afi ebi wo wenchi dwadada mu kramosto echi na natakora bro san no echire ho pe brekum ebi wo ho amango ase wo mo ben Chris FM sunyane ebi wo ho wo mo ben eye ana wo mo ne teaching hospital no na di anhwe kan regional hospital no eno no na di animhwe okwa asante maimu a wo nhwa overseas Alpha Radio nchawo ben Timber Market oboase Cancer Quarters Takwa Roman Stores ho nyina wo mo ewo ho enom enye no nko ye wo Debiso Dwabo so Accra ye wo Kaswa ene miamia ahodo bebre ye branches no nyina 0540 311 311 ofra wombejo so ba bia eben wo no ye betchero na wako akwaje wayaresa. Vibrant Multimedia and Printing and Design Solution was wire general paint printing, bit the large format printing, photocopy, scanning, lamination, nothing so flyers, book binding, brochures, and logos. Nini na oye bi ewo na so invitation cards are free na oye bi ho. Na face so DTF printing oye t-shirt customization na sign there say ewo atare bi ho na epede etro wudi ni guma. Obey ni nyina da mo afeso invitation cards ahro bia there yi anaye for epede invite bi ekwo ho a obey ni nyina da mo afeso jersey customization woye football team na opede water jersey na wo customizing today football needing club needing na nyina Vibrant Multimedia be ni nyina dam afeso no picture frame na wo picture huru bi ho na pede de to ahwehwema ni nyina obaby dam ho woni akira akwan won Nkoranza ha de no woni NDC office no na wo de nimhwe wo Nkoranza Old Market was Idoma Brosano store number 20 in 21 from one was 0245 463216 and also there 0559 30119. Yichire Herbal Center sof mame Esther Nedano anopei wode nupa abadwa so Esmon ko Mr no etumi ko afifiri wo sisi yade ko amotwa bramo na mono ode epue ha wadwen kekaye baba so na emu yade Esmon ko Mr ebedi wasem amao Esmon Bon Herbal Mr etumi yamkro osa Esmon pan no asensen wo so ana stroke yade wo so sisi yade den wo so a ebekọ ama ho ato Esmon malamis ne tumi malaria typhoid na afi obi a wanum ato a wontumi enidie yichire special cream sunsun juma oda so da basabasa na ntwe pamo utwa asuo udidi owenam ni nyina da so basabasa sa unya bia ebeboa efrefre sika efrefre customers efrefre 24 ede maw entino eya tobi na yusubi srasra bi o ha nyina to betwa obaba we obaba ma na oda boarding house no tobi ma no kwa onwre bia oda onsra na omompaye ebedina samama nema bi eye enaye mu ehunahuna de bia ni nyina ebefiri no so enro no aba bedru sompa adwuma mu ha oba abawa sara bema nsa kabi na nso obetimi afre 0246 775319. Nana one collection new us the autumn shirts no Lacoste wo na t-shirt nso ho jeans trousers no autumn
jeans trousers na shorts ni nyina ebenye meche nika no ebenye bi ona na one collection ho otone chow ahro nyina bi office wear bi so to the shirt na suit a mbenyimfu na mbesiafo hye nyina akona na one collection a ebenye bi ho ton socks ma from ade na mpenyimfu de aface no boxers na singlet nyina na one oton bi ho mpoboa na afa osane wholesale na retail Ghana fande nyina no na one collection say oh baby na pedo di bibrewa nyama ni nyina ma bobodi pedo di bibrewa na one collection na kone nche na baby amo aface no obetum wa customization t-shirt for asori nyina obetum aye eyi nso na say petit shirt na la